Akwadaa no a yɛfrɛ Raphinha na ɛnɛ this season wɔhyɛ 32 goals, ayɛ 22 assists a wotim sɛ performance kɔ nkan wɔsɛ kɛntɛma team no a yɛfrɛ FC Barca. Na Lamine Yamal, wɔn nso wɔnyɛ 15 goals a ayɛ 20 assists kama ɛntɛma FC Barca. Ousmane Dembele ɛsɛ kɛntɛma team a yɛfrɛ PSG, wɔhyɛ 33 goals a ɛyɛ 10 assists ɛwɔ hɔ. Na ɛnɛ mpanin a yɛfɛ Mohamed Salah ɛsɛ kɛntɛma team a yɛfɛ Liverpool team no, ɛyɛ 33 goals, ɛyɛ 23 assists ɛna wɔn nso wɔteam ayɛ. Na ɛnɛ sɛ wɔtwe team sie a, ɛnɛ aberanteɛ fɛ Raphinha, wɔne Lamine Yamal, na ɛnɛ ɔmo agye Copa del Rey ɛne ɛsɛ ɔmo na so UEFA Champions League ɔmo fi hɔ. Ɛne ɔmo ntwa sɛ wɔn nso pɛtɛm awene kyɛ sɛ ɛyɛ Spanish La Liga, ɛyɛ Santander ɛne ɛsɛ ɔmo na so. Yɛntwɛ Ousmane Dembele, wɔde ka kye French Liga ɛne ɛsi na so aka Coupe de France a ɛne UEFA Champions League no, sɛ ɔtɛmɛ gyi saa mmienu ɛtɔ so a, na sɛ wagye treble. Yɛntwɛ Mohamed Salah, ɛne wagye Premier League a ɛne ɛsi na so. Eti ɛne sɛ yɛ compare all this, ɛyɛ all the permutation, wɔn yɛ deserve sɛ ɛne ɛwɔ sɛ wɔtɛmɛ kye Ballon d'Or ɛne si ne nan so: Raphinha, Ousmane Dembele, Lamine Yamal ɛna aberanteɛ fɛ Mohamed Salah. Eti ɛmɛ ne nkranpɛ nso pɛtɛmi akyɛ season ɛnyɛ nko na wie sɛ ɛnyɛ nko na wie sɛ ɛkokoro yɛ mpɛhwɛ dɔm pɛtɛmi ate ɛnso deɛ si na so na ɛnɛma nso tɛmi akama. Eti ne wɔn asɛm na ne PM Power Sports a Liberty 92.7 na sɛ PM Power Sports no, the four wise men yɛnyɛ interested na yɛ bɔ ne pepa ɛyɛ pepa ne yɛ kɔ yɛn anim saa na ɛnɛma nso tɛmi akama. Eti pe yɛn kɔ yɛn anim ɛ na ɛnɛ mfo stories no ɛnɛ ɛtɔ so yie papa, ɛnya nsɛkɛtɔfo mpiapia so na yɛn kɔ yɛn anim bɛn nso tɛmi akama. Eti eti sisa no na yɛn kɔ yɛn anim nso. Eti nyɛ nsɛkɛtɔa na ɛnɛ team ketewa bi ɛwɔ England, na ɛnɛ England deɛ bɛrima ɔmo no ɛkyɛ sɛ ɛnim team ketewa wɔn mo na wɔ ɛyɛ Luton Town. Na ɛnɛ saa team yi, sɛ wotwe mfonini a ɛda Facebook yi sra wei, wobɛka sɛ ɛyɛ team kɛseɛ bi a kyɛ sɛ ɔno no ɔwɔ England na ɛyɛ Luton Town. Ɛnɛ yi ɔmo si ɔmo stadium no, wɔn nso ɛrepa bɛtɛrɛtɛrɛ mu. Ɛnɛ sɛ ɔhwɛ mfonini a ɛwɔ so no a, ɛne currently sei ɛna ɔmo stadium ɛteɛ. Wɔn si ɔmo pɛ sɛ wɔn ebiebie until 2028 a to 2029 season na ɔmo nso ɔtɛmɛ awie. Nti kyɛ sɛ ɔmo yɛ extension. Nti sɛ ɔhwɛ mfonini a ɛwɔ fam no a, sɛ Nyame yɛ nto no daakye bia sɛ ɔmo timi a sei ɛna pɛ mpempene ɛfa 12,056 ɛyɛ capacity. Ɔmo sɛ ɛntɔ so bɛwie no na ɔmo yɛ 25,000 capacity. Na sɛ Luton Town ɔmo nso ɔmo na ɛkɔ no na mpempe nso tumi ɛkama ɛntɛmɔ team no a yɛfɛ Luton Town ɛwɔ England. Ɔmo no sɛ nka mo wɔ Ghana hanom a, nka ɔmo ayɛ sɛ team sɛ ebia Nsoatreman saa anaasɛ Pɛkyɛ United o ɛ team na asɔm yɛ nketenkete kakra ne adate ɛyɛ Legon City sɛ ho, nanso kwata yi masa sika gu ɔmo account mu a ɛnya nsa nketewa kwa. Etu ɔmo terɛterɛ ɛnso ɔmo sɛgye no na epepe nso tumi ɛkama. Etu wei ɛyɛ nkɔmɔ a ɛna emi ne wutie ɛnso pɛnkami so. Eti kyɛ sɛ yɛn kɔɛ eti bi yɛn piapia so quick na yɛn kɔ anim ɛnso no na ɛnneɛma ɛnso ɛnfa wie pɛyɛ ɛwɔ hɔ no ɛnya nsa ketewa kwa. Na UEFA Champions League no, ɛne deɛ bɛrima ɛnɛ sɛ wotwa UEFA Champions League no a, wei statistic wei no ɛkyɛ sɛ ɛne yɛwɔ some of the players a wɔn mmɔde mpa no nso atumi akɔ ne yie paa. Na wei ni ɛdɔɔso, nti wokɔ Facebook a, bɛrima wɔn nso bɛtumi akɔ na wɔakɔ akɔtwa. Wei no ɛyɛ all time champions players a wɔn start and record ɛna megya to Facebook no soro. Eti kɔ Facebook na kɔhwɛ ɛyɛ record dɛ ɛda hɔ na ɔmemfa ketewa bi ɛntotwa. Na deɛ te sɛ yɛka top goal scorers a, ɔpanin a yɛfɛ Yɛfɛ Ronaldo wahyɛ 141 goals ɛwɔ hɔ. Yɛmpɛnyɛ Leo Messi wahyɛ 129 goals a wɔtɔ so mmiɛnsa, ɛna Robert Lewandowski wahyɛ 105 goals nso hɔ. Eti yɛka top scorers na ɛwɔ UEFA Champions League no, wei ɔpanin a yɛfɛ Ronaldo ɛna top. Yɛnkɔ most assists a Ronaldo wɔn ɛwɔ UEFA Champions League no, wɔyɛ 42 assists a aberanteɛ fɛ Angel Di Maria ɛyɛ 41 assists a yɛmpɛnyɛ Leo Messi ɛyɛ 40 assists. Eti ɛhɔ nso Ronaldo ɛnso afa most minutes ɛyɛ pay na sɛ obi ɛbɔ more minutes ɛwɔ UEFA ɛyɛ Champions League in history, Iker Casillas, wɔn wɔbɔ 16,000 ɛyɛ 267 minutes a na ɔtɛm sɛ yes, ɛde bɛ kɔ yie. Ɛyɛ Ronaldo, wɔn nso ɛbɔ 66,189 ɛyɛ minutes ɛnso hɔ. Ɛde ɛnyɛ mpanin ɛfɛ Manuel Neuer, wɔn nso abɔ 13,700 ɛyɛ 53 minutes a wɔtɛm sɛ yes, ɔno nso no wɔpɔmɔ minutes yi papa ɛnya nsɛkɛtɔ. Na most matches played ɛwɔ UEFA Champions League no, sɛ yɛmmɔ more matches, yɛbɔ game baako, yɛkɔ next game ne adade, Ronaldo ɛbɔ 187 games ɛwɔ UEFA Champions League no. Iker Casillas a wɔbɔ 181 games a ɛna Thomas Muller ɛbɔ 164. Ɛnya nsɛkɛtɔ ati sɛ wokɔ ɛyɛ Facebook so a, maame nfa wei ntwa toɔ. Na most red cards ɛwɔ UEFA Champions League no, wei obi mi tu obi ɛyɛ Sergio Ramos, ɔnya four ɛyɛ red card a yɛmpɛnyɛ Ike Davis a wɔn nso anya four, ɛna Zlatan Ibrahimovic a wɔn nso ɛrekɔde ɛyɛ kyɛ sɛ four penalties a ɛwɔ UEFA Champions League no. Eti tɛm a na wɔn mu nyinaa si akan ɛwɔ UEFA Champions League no, wɔn nso records a wɔn tim yɛyɛ ɛna mɛtɛ wɔn asɛm ɛnso tɛm a ɛwɔ dwumadie so anya asɛ ketewa. Eti eti yɛn sisane na yɛnkɔ yɛn mu quick quick na pepe nso tim yɛ kama. Ɛnɛ adagye ɛne pɔ so ɛne braba papapapapa, ɛnɛ yɛ mi gya korɔ sanse yɛne mpete a mpete no ɛnya nsa nketewa na ɛnɛ sei na ɛsɛ sɛ Champions League no. Ɛna sɛ wosɛ wohwɛ ɛyɛ tɔ bi sɛ ɛkyɛ sɛ Europa na wohwɛ Conference League no a, ɛnɛ sei ɛna ɛda so no. Na ɛnɛ wohwɛ Champions League no a, yɛpɛ Inter Milan, wɔn ne ɛyɛ PSG ɛna ɛbɛbɔ. Eti ɛno ɛna da so, ɛno na ɛfɛ sa. Sɛ wokɔ second, yɛpɛnyɛ Manchester United, wɔn team a yɛfɛn Tottenham Hotspur ɛnso te pɛpɛ ni. Ɛno ɛyɛ Europa. Yɛpɛnyɛ team a yɛfɛn Chelsea, wɔn ne Real Betis a ɛnso te pɛ yɛn tam so ɛnso ɛwɔ final ɛwɔ Conference League no. Eti ɛno ɛyɛ kakra efura padà date sɛ de aseteɛ. Nyame yɛ ntem a, on the 31st May month yi a ɛna UEFA Champions League final ɛnso ɛpɛ tèmi yɛ atotwa. On the 21st May this month yi a ɛna Europa League final ɛnso ɛpɛ tèmi yɛ atotwa, Manchester United against ɛyɛ Tottenham. Na on the 28th May ɛna Chelsea ɛne Real Betis ɛnso bɛbɔ. Ɛno nso ɛyɛ final ɛwɔ this month yi a. It's on 28th, Chelsea against Real Betis ɛwɔ Conference League final. On 21st, Manchester United against ɛyɛ team a yɛfrɛ Tottenham ɛnso ɛwɔ final. Ɛna on the 31st a, ɛno nso yɛ panyin team a yɛfrɛ Inter Milan, wɔn ne ɛyɛ PSG ɛnso ɛtumi bɔ. Eti mo nhyɛn so saa ɛnso ɛnfɔm ne yɛn kɔ anim saa. Eti pe yɛn kɔ ɛnɛ mesi ɛyɛ pepa, ɛyɛ pepa pepa pepa. Nti na sɛ wonim na sɛ bɛrima sɛ wokyɛ a me no ɛmpɛyɛ hehe ɛnso ha. Na ɛnɛ sɛ de ɛsɛ teɛ ɛno a na ɛyɛ kyɛ sɛ ɛ mfie bi a ntwam wɔn sɛ 12 good years a na ɛnya nsɛnkɛtɔ koraa. Ɛna mpanin yɛ fɛ sɛ Alex Chapman Ferguson ɛnti trophy ɛnti ma team a yɛfɛ Manchester United, na ɛno ɛyɛ Premier League no. Na that day na ɛna wɔ announce na retirement a wɔntumi sɛ yes, ɛne wɔn ɛnso tumi kɔ yie ɛnso ti ma no. Na papa no wɔbɔ 1,500 games ɛnso no coaching career, ɛna ɔwinning ɛyi 10 95 games a ɛnti ma team a yɛfɛ Manchester United, wɔwinning 38 trophy ɛnti ma team na yɛfɛ Manchester no. Ètò panin a yɛfɛ nsɛ Alex Chapman Ferguson, ɛno a ɛyɛ exactly ɛyɛ 12 good years a wɔretire from ɛyɛ football as a coach no. Ɛna mete wɔ asɛm ɛnso ntɛm a ɛwɔ dwumadi so a ɛnya nsa nkɛtɔ koraa. ADP yɛmpiapia na yɛnkɔ anim nso na abante yɛfɛ wɔn misaka na ɛnɛ abante se football no ogu so ɔpɔ na ɛnɛ wɔn natural se ɛntɛma DR Congo ɔmo national team no. Eti ɛnɛ sɛ yɛbɔ AFCON, yɛbɔ World Cup qualifiers a, yɛbɛtumi akɔhyɛ abante a yɛfɛ Aaron Wan Bissaka osiaka ntɛma team a yɛfɛ Manchester United. Ɛne wakɔ naturalise ɛntɛma DR Congo yɛ. Ɛno nso mete wɔn asɛm ɛnso ɛtotwa ɛwɔ ntwoma yɛ sɛ ɛtepe na yɛkɔ yɛnim saa na yɛkɔ ne pepa ɛyɛ pepa da. Ɛne Losky mebakyɛw bɔ me hanom akra na yɛnti nkɔmmɔ wei. Ɛne sɛ wohwɛ Facebook yi so a, kyɛ sɛ yɛwɔ squad ɛmaako maako 6 ɛna da Facebook no so no. Na squad na wɔn so no ɛyɛ ɔpanin a yɛfɛ nkyɛ sɛ ɛyɛ Leo Messi. Messi. Kylian Mbappe. Mbappe. Ɛna aberanteɛ fɛ Neymar Junior. Neymar Junior. Yes. Na ɔmo time no na ano ɔden paa. Sɛ wohwɛ mfoyi na ɛwɔ ase no a, yɛwɔ Desire Doue, Ivory Coast ɛna ofiri. Yɛwɔ Ousmane Dembele. Dembele. Ɛna aberanteɛ fɛ Kvaratskhelia. Eti wei mu deɛ ɛwɔ soro no ɛne saa squad a ɛwɔ fam yi dayi pan Roski wotim sɛ ɛyɛ deadly squad: Messi, Mbappe, Neymar, Desire Doue, Ousmane Dembele ɛna Kvaratskhelia. Okay, sɛ wohwɛ deɛ ɛwɔ soro no a, ɛyɛ squad bi ano ɔden paa. Messi. Messi. Mbappe, Neymar. Mbappe, Neymar, ano ɔden. Sɛ PSG fo de nti ɔmo de wei ni ba sɛ ɔmo saa squad na ɔmo asan paa. Ɔmo ntumi. Wohwɛ ɔmo image no deɛ a, na image no wɔ soro paa, but in terms of achievement achievement deɛ no. Ah, ankɔ yie amfama PSG. Ba wohwɛ aberanteɛ yɛfrɛ no sɛ Osman Dembele ɛne ne squad a ɔmo aseɛ hɔ asisi a woka ho asɛm deɛ a, ɔmo adu final. Ɔmo adu final. Yes. Baasa wei mu nso kɔ final. Ɔmo nso kɔɔ final, But ɔmo antumi angye. Nti yɛhwɛ nim sɛ PSG fo no kame de ɔmo nya abotire na yɛmɔ final ne nwie sɛ ɔmo tumi gye deɛ a, ansa ɔmo atumi atwa saa players wei mpoa. Oyɛyɛ ɔmo nya abotire sɛnea ɔmo wɔka kɔ no final. A ɔmo nso kɔɔyɛ ba ɔmo antumi Ɔmo antumi angye. angye. Ba wohwɛ ɔmo sikasɛm, ɔmo image na meka ho asɛm no deɛ a, nka yɛbɛtumi aka sɛ Mbappe mo deɛ no wɔ soro Yeah, wɔ soro paa. paa. In terms of Mbappe, financial. Neymar, Messi ɛdeɛ no wɔ soro sɛ sikasɛm. Ti yɛ mo players ho kadeɛ a, Oh, Messi, Neymar, Mbappe. Mbappe. Sika no bɛkɔ so asen Desire Doue, Ousmane Dembele ɛna Kvaratskhelia. Saa na teɛ, saa na teɛ. Nti yɛn hwɛ sɛ saa squad mmiɛnsa wei ɛbɛtumi agye ɛbɛtumi agye UEFA wɔn Champions League ama wɔ mu a, okay. Okay, eti nkyerɛ mi si fam na sɛ kyɛ sɛ abujafoɔ nso atumi atoa so na pepe nso atumi aka nto wɔ Facebook no so a, ma yɛn tie wo so adwenkyerɛ na kyɛ sɛ yɛn kɔ anim. Saa squad mmiɛnsa wɔn wɔ soro yi, wɔn kɔ final ɛwɔ UEFA Champions League no, wɔn ntumi agye na ɛne dɔm fam yi wɔn nso mpɛtumi agye na mmerɛ ɛne nkrampɛ nso bɛtumi akyɛ. Ntumi fadeɛ aka ntotototo so yi na yɛn kɔ anim quick na ebi mpɛ nso tumi akama. Na wei ɛyɛ dream team ɛntumi ɔman yɛn fɛ England na England fo se Nyame yɛ ntoma 2026 wɔn squad a wɔn de kɔnie ɛyɛ Jordan Pickford bɛda goal post a yɛpɛnya Lewis ɛyɛ Skelly, Lewis ɛyɛ Skelly ɔnsa Petro si akan ɛntumi team a yɛfɛ asa ɛyɛ Kowi mu, yɛpɛnya mpankyɛ fɛ Kowi na yɛpɛnya Reece James a ɔtɛm sɛ yes a wɔn squad no ano ɔden paa ɛyɛ Jude Bellingham, ɛyɛ Declan Rice, Cole Palmer, yɛpɛnya mpankyɛ fɛ Rogers, yɛpɛnya Harry Kane ɛna Bukayo Saka. Eti England si wei ɛyɛ potential 11 a Nyame yɛ atoma 20 ɛyɛ 26 no wɔn nto wɔn werɛ ɛnyina ɛnhyɛ saa players wei mu sɛ wɔn nso mpɛtumi aloti ɛyɛ the entire team no nyɛ. Nyame yɛ atoma 20 ɛyɛ 26 World Cup a yɛkɔ so ɛwɔ USA, ɛyɛ Mexico ɛne Canada na wɔn nso atumi akɔkye na webɛ nso atumi akama ɛyi ɛbɛ yiri o. Na wohwɛ wei mu a, na kyɛ sɛ Lewis ɛyɛ Skelly mu ɛkɔ akɔkye ɛyɛ kyɛ sɛ World Cup masa mpɛ ne paa. Eti wei ɛyɛ kakra fam a eti mi yɛ wie na fa to so na kyɛ sɛ memfa wei ntwa toɔ ma memfa wei ntwa toɔ. Lɔski, wei yɛ final one, yɛni nkɔmɔ na memfa nsi wɔn stadium no ɛda so no. Ɛbɛyɛ busy papapapa. Yɛfɛ Allianz Arena. Na Nyame yɛ adom a, on the 31st May. 31st of this month. Yes, of this month. Ebe wɔ so UEFA Champions League final. UEFA Champions League final. Yes. Allianz Arena hɔ na Bayern Munich fo si wɔn akan. Na ɔn sɛ sɛ wohwɛ colour na first one ɛyɛ red, ɛyɛ all red. Ɛna wɔn de white atwerɛ 2025 no. Eti that day yɛ a yɛbɛbɔ UEFA Champions League final no. Wɔn se colour wei na wɔn hia. Ɛwɔ sɛ wɔn paint stadium sei. Na on the 4th June. 4th June. Ebe wɔ so UEFA Nations League semi final. UEFA Nations League semi final. Eti ɛno nso ohun colour no de wɔn mfimfini no. Oh yeah yeah yeah. Wɔn nso wɔn paint sɛ yɛ colours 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 colours. Ɛyɛ kama paa, ɛfɛ. Eti deɛ tiɛ no. Ɛfɛ paa. Na deɛ ɛwɔ fam no, ɛyɛ on the 8th June. Ɛno nso ɛyɛ UEFA Nations League final. Ɛne deɛ ɔmo ayɛ no Germany foɔ colour. Yes, ɔmo ayɛ Germany foɔ colour. Eti deɛ tiɛ no. Eti Allianz Arena. Ekurom ha bɛyɛ dɛ paa. Yes, ekurom bɛyɛ dɛ, but ha no nyɛ de sɛ Germany hɔ no. Oh yeah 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 yeah. Mo bɛyɛ dɛ. Saa se ya. Mo bɛyɛ dɛ paa. Nti mo mmra Facebook na mo mɛhwɛ deɛ ɛkɔ so nyinaa. Na yɛku yɛn nim saa. Mo mmra na mo mɛhwɛ. Nipa dodoɔ gyina so no nya asɛm ketewa. Yes, ɛfɛ paa. Na media si na mo mu no. Ɛɛ Buga. Mesɛ ma wemfa Xabi Alonso nto soma me. Alonso. Yes, Xabi Alonso nto soma me na memfa nsi na to aso fa firi ɔno ma bia nso ntimi yɛ kama. Eti Xabi Alonso, aha, wɔde ato so kama nti Loskin atini nie. Na Xabi Alonso, Nyame yi atom na season kɔ na wie a. Wɔn nso wɔatwerɛ krataa tententen ɛde kɔma Bayer Leverkusen se ɔresign ɔno ana? Nso Nyame yɛ adom sɛ season no kɔ na wie a, Oh, okay. ɔtu kwan. Transfer no aka Yes. no. Ɔso ɔtu kwan. Ɔtu kwan. Ɛne sɛ ɔkɔ Spain. Ɔtu kwan deɛ, Spain na Ah, ɔtu wopanyini kwan na ɔkɔ ɛkɔ. Spain nti wohwɛ ne nsa no asɛ bye bye, ɔho nso ne Nti akwadaa bi adwuma mu. no asi. Na adwuma no asi. This season wɔkɔ trophyless. Ɔkɔ no akɛseɛ mu. Yeah, ɔkɔ no akɛseɛ mu. Na Eh, papa yi eh, na eh. nsia na ɔkɔ retirement asɛ wɔnyina mu n'anim amoamoa ntɛm o. Sɛ coach Ana na coaching coach pressure na adwuma no nko a. pressure wɔ mu, ɛyɛ pressure wɔ mu. Wɔn wo tiri hwene no bɛfu dwene hyehyɛ, ɛbɛyɛ white. The more na ata bɔ na sakola. Wabɔ dwesɛ no nso adane white saa. Nti ɛyɛ pressure. The coach a wasa no ɔnta mmɔ ɔno no de bia wotumi sɛ ne tiri nwini no ɛyɛ black. But coach a so ɔyɛ adeɛ bi a ɔpɛ sɛ ɔwe ne matches no, Ɛnyɛ asɛm sɛ ketewa. ɔhwɛ no sɛ pressure no so a, na wabɔ sakola. Saa ɔmpɛ ho asɛm a, wo sakola no deɛ Sakola na mɛmfa mmɔ dwɔn koraa. Eti lɔski deɛ kyerɛ no, Nyame yɛ atoma ending of the season, yɛbɛnya ɛyɛ a yɛfɛ Xabi Alonso yɛ wɔn ɛkɔ ɛyɛ team ɛfɛ Real Madrid, ɔkɔ akɔ take over as a head coach. Xabi ɛti ɛma Alonso. team no. Yes, ɔyɛ former player ɛti ma sɛ ɔbɔ Liverpool. Yeah, ɛna ɔbɔ ɛyɛ Bayern Liver, ɔbɔ Bayern Munich. Right. Bayern. Ɛna ɔbɔ ɔbɔ Bayern. Ɔbɔ Bayern ɛna ɔbɔ ɛyɛ Real Madrid. Teams Nti akɛseɛ ɔnyɛ nko ɔnyɛ ara. nipa Ɔnyɛ ketewa. nipa ketewa. Na me maame bi yɛfrɛ no sɛ travel and see. Ei. Nti sɛ ɔtu kwan akɔhwɛ deɛ wɔyɛ wɔ Spain hɔ. Edi ni no. Travel and see. Nice one. Nti wɔkɔ akɔhwɛ deɛ Ɔkɔ wɔ mu. akɔhwɛ deɛ wɔ hɔ no. Sɛ Madrid team no obɛtumi de asi akɔnkɔn a, because ɔhwɛ aberante Vincent Kompany, a big team like Bayern, ɔfae no ngu ne ho anim ase. Nti Xabi Alonso sɛ wɔdi nkra a, yɛwehye na all the Ɔdeserve best. sɛ wɔdi nkra. Yes, ɔnkɔ na ɔnkɔ so na hoɔden hwɛ. Alɛ sɛ Na company biribiara kɔ yɛ nso ɔyɛ kamakama. adwuma paa, wɔka coach sɛ a Oh yes. ɔmo first season ɔmo gye trophy ɛde ma Bayern Munich. Yɛnya lot of coaches. Yɛnya Hansi Flick, ɛyɛ bi de yɛ 2019 2020, wɔgye 2016 2017. Carlo Ancelotti kɔ ne first season, wɔgye trophy ɛde ma ɛyɛ Bayern Munich. Pep Guardiola 2013 2014, wɔn nso kɔgye German Bundesliga de ma team a yɛfrɛ Bayern Munich. Louis van Gaal, wɔn nso 2009 2010 season, wɔn nso kɔgye ɛde ma ɛyɛ Bayern Munich. Ɛna Vincent Kompany, Kompany. 2024 25 season, Eti kɛse a ɛwi wɔn yɛ adwe no eti no. kɛse a ɛwi adwe. Ɔbɔ adwuma Eti paa. wɔn nso nyɛ ase nketewa koraa. Okay. Na obi yɛ kɔ high street na kyɛ sɛ wakɔ akyi wɔ Oh, ni High Street Lunch and Bar. Ɛyɛ latest in town. Yes, High Kurom Street ha Lunch deɛ, and Bar, hyehyɛ, sɛ hyehyɛ, wopɛ baabi a anigye no nyinaa wɔ deɛ a, hyehyɛ, ɛyɛ hyehyɛ, High hɔ a, Street. High Street. Ɔn sɛ ɛnɛ yɛ fiada, yɛ fiada kɔkɔɔ. Yɛ fiada Ewiase na kɔkɔɔ. wɔn adeɛ baako ne sɛ sɛ anigye baa ho, maame nka asɛm nkyerɛ wo, Metie paa. yɛde kakra twi mene mu. Awerɛhoɔ ba a, yɛde kakra twi mene mu. Sɛ team bi awini a, ne supporters de kakra twi wɔn Atwi wɔn mene mu. mene mu. Team bi lose a, supporters de kakra Na sɛ twi wɔn mene wɔtwi mu. mu asɔre kɔ Na akɔda no. sɛ party bi wini nso a, Ha. Supporters ɛde kakra twi wɔn mene mu na party bi nso alusu no kakra na wɔn de kakra saa atwi wɔn mene mu. Kakra ntwi mene mu deɛ. Ɛyɛ High Street ana. Yes, ɛyɛ High Street Lunch and Bar. Fantastic. High Street Lunch and Bar. Ɛhɔ na ɛbɔ so. Hyehyehyehyehye. Ekurom ha deɛ. Yes, ɛhɔ nom aa. Deɛ wopɛ biara sɛ wopɛ aborɔfo deɛ. Yes. Local masa wɔn deɛ nso ɛfo paa ɛfo papapapapapapa. Yɛwɔ executive room a sɛ mo bɛ sɛ mo yɛ masa meeting a. Ɛhɔ yɛ kama wo. Yes, yɛde mu akɔhyɛ na air condition bɛyɛ du. Oh masa na. Ɛna ɛhyɛ saa kɔna hɔ. Hyehyɛ kɔ a mese na ano ɛnyɛ ɛkɔ mese asɛm ketewa obi a koraa. Obi a de bi a mete air condition mu no. Na ne ɛkɔ nua ma mmoa me ho se ti sɛ hɔ hɔ condition ano ɔhyɛ ɔm se. Sɛ yɛwɔ pap bi wɔ hɔ a. Sɛ ɔkɔpɛ ho asɛm sɛ ne fie ada yi. Wotwa fa ho deɛ abaayɛ bi akɔhyɛ wankɔ na akɔdi ho nkɔmmɔ kakra wɔnhwɛ yi ana operator na ɔwɔ hɔ no wafa ho aka kyerɛ wo wife anaasɛ wo girlfriend bi sɛ masa pɛni bɛhwɛ bɛrima na ɛbɔ akɔhwie kakra wɔ ha no ba hɔ deɛ nte saa nte saa nte saa koraa. Hɔ yɛ cool place. Wɔn a wɔyɛ adwuma wɔ hɔ no wɔde aseɛ wɔn nim Charity ni Mabel. Charity ni Mabel. Wɔn ani anwan paa, wɔn ani ate, wɔn nim level. Nti ɛhɔ ne yɛ nyinaa yɛkɔ na yɛkɔ yɛ biribi. Obiara nkɔ High oh, Street Lunch and Bar. Ne fia de ebesi fam. High Street Lunch and Bar sɛ okɔ edu sɛ yɛ ɔso a. Ebesi fam. Odu police station wɔn sɛ wokɔ Nakam school hɔ nom a. Nakams, okay. Yes, nsabuku nso odu a na obi na bɛka so hana yɛ High Street. Oh yeah yeah yeah. Yes, hɔ nom dɛ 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 dɛ. Yes, ɔmo di ɔmo nam sɛ. High Street. High Street Lunch and Bar. Okay, nti wopɛ de mɔ mmerɛ. Yes. De mu ɔden a ɛhɔ a ne nyinaa ɛyɛ hɔ a o birthday party wopɛ sɛ wokɔgye w'ani biribiara program biara outdoor. Okay. Sɛ wopɛ sɛ ɔmo organize program de ma wa ne nyinaa ɛyɛ High Street. Wosɛ maa na ɛhɔ no yɛfrɛ ɔmo sɛ yɛ Charity. Charity ɛne ɛyɛ Mabel. Mabel, okay. Yɛkyia ɔmo awie. Ɔmo bɔ adwuma papa. Mu nice. But sɛ ɔmo abie mu ɔmo ti nti yɛkyia ɔmo paa, ɛnyɛ asɛm. Eti onua baabi afɔre ntoa so. Medase, medase pii, Prof. Ɛna yɛate ne ka manfo kuro so nsɛm awie, latest up the feelers ɔno ɛna ayɛ ho adwuma ɛde ama yɛi na abadwafo no ba bɛtena ase na ɛnɛ baabi yɛ nkɔmmɔ no wɔn nso ɛbɛdi afa no yɛahwɛ na yɛtie ɛdeɛ ɛfiri wɔn hɔ. Na Mama Esther on Facebook ɔse good afternoon to ɛyɛ Dada Repel Akomadan, ɛna ɔno nso ɛde baayɛ. Na William Kedayi Junior, Williams Kedayi Junior ɔse glory glory United, United will win the Europa League. Nti wei no ɛyɛ Williams Kedayi Junior, yɛ fɛn sɛ Orlando from Akomadan, ɔno nso ne message a ɔde abrɛ yɛ ɛnɛ awie no. Maame nkɔ abadwafoɔ no hɔ na ɛnɛ yɛni nkɔmmɔ kakra hemfa ɛna wɔmɛdi wɔn nkɔmmɔdie no ɛde afa Champion Man Bugatti. Yeah, Losky man. Good afternoon, sir. Afternoon, chairman. Sɛ biribi abɔkɔdeɛ yi. Ya ɔkɛsɛ na dɔm vim na wɔ soro paa bi da. Ɛnɛ ɛyɛ fiada. Yes, ɛnɛ yɛ mekra da. Oh yeah yeah yeah. Sɛ ɛba sa ne deɛ wokyini kakra. Ɛɛ me deɛ sɛ ɔne tia. Nti ɛnɛ watumi akyinkyini mu kakra. As usual, man kɔ ɛnyɛ yi. Ɛɛ tima kɔkɔ nana mu oh, aba. Okay. Na mi adom me ho yɛ paa. Oh, yɛ dɛ ɔbɔ ade ase. Yes, ho yɛ dɛ ɔbɔ ade ase. Sɛ yɛsɔle sei na yɛnya ahoɔden bɛtena kasɛmdie yɛakyi na yɛkasa ma yɛtiefoɔ te ani a ɔsɛ yɛde naseɛ ma ɔkɛseɛ no ɔno na ayɛ biribiaa. Ɛnokwasɛm nsadekyɛ mu nsɛm no dɔɔso paa. Ɛnyɛ asɛm. Na nasɔfo bi ka asɛm bi kyerɛ me sɛ woda na wosɔre a wofa no sɛ privilege bi na woanya. Oh yeah. But nna fam koraa. Ɛnna fam. Nna fam. Ɛnna fam koraa. Nna fam, obi da wansɔre. Oh yeah, na wohu style koraa wobɛfa so ada. Ya na ɛnwa. Ɛnora me meda na me phone no mene sɛ te me ahomakyena phone no kura me nsam, wate aseɛ? Ɛnam no ɛyɛ anaa ɛmu nsɛm no dɔɔso. Ade ɛho asɛ nko ase na ada bi hu ana. Oh yeah, wasan sɔre. Nti ɔkɛseɛ no te ase kakrakra. Ɔde ebɛtwa. Yes, ɔde hɔ. Ɛnɛ nkɔmmɔdie no bɛdi afa. Yɛbɛbɔ adwuma so far: Champions League, Conference League, Europa League ne nyinaa no yɛwie. Ɛno nti yɛbɛdi mu nkɔmmɔ kakra. Ne dwumadi a ɔdi ne 2024-25 no sisi a no ɛdu finals. Ɛdu final sɛ baabi aduru yi de twa toɔ. Mɛyɛ mu yɛde ne nyinaa ɛkɔ akɔku. Nti yɛbɛhwɛ sɛ teams no bi ahoɔden te sɛn so far, team bɛɛ deɛ ho sɛ bɛtumi agyeɛ. Yɛbɛdi nkɔmmɔ kɔkra because lɔsiki sɛ for now wohwɛ yɛhu a different team a Inter ne PSG ɛkɔ to the final. And the bigger team Chelsea ɛkɔ final against Real Betis. Ɔmo bɔ dɛ. Ɛyɛ big club pa yi, ɛyɛ conference, super Conference League. Saa. Yeah, na Enzo Maresca cast n sɛ Enzo Mo ne Real Maresca. Betis. O yɛne Real Betis na ɛbɛbɔ. Na wonim boy no a wɔfrɛ no ayi no, Why? Manchester player no, sɛ wahu no? Ɛɛ, ɔno dɛ sɛ ɔde asi. Ɔbɛhyia kɛsefoɔ yi deɛ ɔde bɛwie. Free kick. Yi sɛ de osua free kick bɔ nyinaa. Osua abɔ da bɛn. Na sɛ ya. Bɛ mo hɔ no na wɔgya abɔ anaa. Yɛ hɔ na wonya kɔ nya mmɔ free kick because of sɛ Bruno. Nti hɔ na ɔkɔsua yɛ. Ɔkɔ Real Betis no masa sɛ ball ɛmɛda etia box n'akyi mm. na ɔnkɔ gyina hɔ deɛ ɔyɛ expert. ne so ne ne deɛ na wabɔ awie no ɔde asi ɔbɛhyia mpanimfoɔ no eti ɛnsɛ lɔski manchester ayɛmkyehyɛ bi wɔ mu ana o da bibi anim bibi anim bibi anim hɔ yɛnsiro baako kuro mu kɔ na ahwɛ ɛnyɛ training akyiri din na lɔski mu sɛ ɔkɔ spain a Real Betis foɔ ne Sevilla foɔ ɛyɛ akorafoɔ paa oh, ɔmu nka baako koraa na coach Enzo Maresca osiaka de ma Sevilla okay te Sevilla foɔ no nyinaa ɛbɛtaa mo akyi yes nti ɛda ne ɛda ɛnɛ lɔski de Europa no nso lɔski Manchester United bɛbɔ against Tottenham Hotspur ɛyɛ big game paa Tottenham de trophy deɛ ɔmo mo nfa trophy nyɛ hwee mo nfa no no ɛnyi mo ho ano dabi ɔmo deɛ trophy deɛ ɔmo mpɛ o okay wari aseɛ trophy deɛ dɛn na ɔmo de trophy yɛ ɔmo mpɛ ɔmo nfa trophy nyɛ hwee oh, asɛm de kyɛm ayɛ abrantɛm ɛyɛ adwene ɛti I think sɛ lɔsiki kɔ ba ebedi mu nkɔmɔ kakra ebedi nkɔmɔ kakra I think sɛ or more time dɔnhwere bɛɛ baako ti kɔbra na nfa records bi ne some tactics bi nwurawura mu na ɛyɛ hu deɛ bɛkɔ ti na dɛm sɛ wɔn mesi show na wɔn mesi a lot oh yeah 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 mo wɔ Facebook na mo ntra sɛ mo bɛ tena ah, Facebook yes mo ntra sɛ mo dodoɔ naa na egu so a yɛ monitor show na yɛ yi na yɛ ne wɔn nyinaa ase yes na wɔde comment sɛ ɔba na post no nkan fama mo comment ba yɛ bɛ kan samba kakra na owusu Mike senior ɔsɛ uh, good work boss ɛna ɔno nso de abrɛ yɛ yi sɛ yɛ senior yɛda ase yɛda ase pii yɛda ase pii mm. buga mɛda ase mɛsa ba wae mm. na yɛdi nkɔmmɔ uh, chairman Lɔski. Na biribi abɔkɔ deɛ yi. Nyame adom. Yɛda ɔbɔ adeɛ ase ɛnɛ yɛ fiada management na. Ɛɛ sɛnti a mɛbaeɛ ne sɛ ɛhu sɛ na mete akyire. Mm. Baa mɛbaeɛ because mpɛ sɛ mebɛkyia nkurɔfoɔ mmienu a wɔn team sen yɛ papa. Na mate sɛ baako sɛ champion team champion team bɛn a yɛsi Chelsea. Mm. Hey! Kɔfo abɔ Champions League yɛyi wɔn afiri mu quarter finals semi finals mm. Champions League wɔn yɛ champion team obi bɔ Conference League yɛ te yɛ 3 years nie mm. champion team okay. obi so edi 15th ɛwɔ league so mm. na ɔbɔ ɔbɔ Premier League mebɛkyia mo mebɛkyia nkɔfoɔ nyɛ mo mo ti mi yɛ. wie fa ho. UEFA tournament ɛyɛ tournament kɛseɛ paa sɛ ɛso sɛ woyi World Cup firi hɔ a UEFA ne tournament bi a ɔbɛ Ghana yi biara no ɛyɛ ɛyɛ big. Ɛmɛti aseɛ yɛwɔ Champions League yɛwɔ Europa ɛna wɔde Conference League abɛka ho nti wonya adeɛ a nti nketewa mmienu no sɛ wonya adeɛ a saa tournament mmiɛnsa wei nyinaa wontumi nkɔ fa no. Nti ɛɛ nkurɔfoɔ mmienu a mekyia wɔn yi wɔn teams na wɔn bɔ nketewa mmienu no. mm. Eh, Europa ne conference no na deɛ ɛyɛ meyɛ no sɛ nti kora mbɛkyiɛ no sɛ deɛ ɔno bɔ conference no koraa sɛ ɔne ne team no yɛ champion. Mm. me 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 wɔ Manchester United buga wɔ team me me bɛkyiɛ yɛ. ɛna mi patro wo nso wɔ team bɛyɛ. ɔ mi deɛ me me support La Liga. Ah, what's the meaning of support? Me support La Liga. Wo ni team. Me ni team me Barcelona bɔ bɔɔl a me me I wish sɛ Spain team no. Spain teams no in progress sɛ wate ase Madrid foɔ bɔ bɔɔl a in fact ɛnsi sɛ Madrid foɔ ne team bi a bɔ bɔɔl na me support saa team no no ɛme me support La Liga na mɛ tɔkɔ me bɛ kyie yɛ me me bɛ kyie yɛ sɛ me sɛ me nti bi do. Dabi because wọn kasa wo kun wo ni tim. Me ti bi do. Wo tim wa wo ni tim. Nti wo Me ti bi da sɛ yɛ bɔ season a obi ɔbɔ. O gyidie sua nti wontumi nsɔpɔte ti. Mi de mi hu so kura ma ni so bi mi. Kɔsi bi dabi do. O gyidie sua nti wontumi nsɔpɔte ti. Sɛ lɔsi sɛ yɛ mɛ yɛ mɛ Chelsea no kwan mu wa bɛtena ha kasa champion team no. Ɔyɛ champions of because of sɛ wakɔ final. Chairman. Ewo ɛwɔ competition bɛ. Conference league. Oh, boss. Montoa so. Dabi ti dabi ti. Me ba so. Ɛyɛ UEFA competition na wawura mu. Ɛ mo deɛ montoa so. Ɛni deɛ kyɛ mi bɛ sɛ na agi wo ni sɛ. Asɛm na ɔka ɔno ankasa ɔka sɛ ɔni team. O team kura da kɛmɛ ti na. Sɛ sɛ ɛmaa ne kwan na ɛmaa ne kwan na ɔne wɔn adi kan. Sanni ti yɛn ni ɛwɔ team no. Ne ne fame a ɔde sɔbɔti team no wɔ fam. Ɛwɔ fam ɔwɔ akoma ɛwɔ fam to ntumi sɔpɔti team. Tiɛ ní akɛsefoɔ no. Nkwasi aka bio. Because wohwɛ wohwɛ team like Manchester United a, wɔn na wɔsɔpɔte Manchester nka wɔagyae. Yes, ka bɛ gyae. But still na yɛn yɛ vim no wɔ hɔ sɛ ebi. Ɛti wo ni akoma ntumi support team. Me ni problem, but mo mu nkasa yɛ kɛseɛ sa. Dabi na da na nkɛ yɛn champion team yɛ champion. Wa okay. Mpanyinfoɔ wɔ kasa bi a wɔn ka. Wɔn sɛ obiara na wɔn de ne nsa bonkum bɛkyerɛ. Wọ́n de yɛn si fam na yɛn bisa ɔmo a mo nim bɔɔl mu sɛ wo yɛn akasa champion team a, teams mmiɛnsa bɛn na yɛbɛbɔ wɔn di wa wate champions team a yɛabɔ Chelsea wɔ mu. Saa champions teams na wɔka akɛse akɛse sɛ ma dodo wɔ yi, Barcelona na wɔbɔ yie na wɔwɔ yi. Wɔfiri mu. Wɔ Atletico Madrid wɔn nso afiri mu. Te sɛ mihu baabi a wɔsisi a asɛ ntokwa bi a ɔne asɛ wɔto twɛdeɛ bi a. Sisi a no wonim wonim Dabi tema mi wonim nim sɛ tema tiɛ wɔ sɛ mema mo kwan ma mo nyɛ cha. Ɛɛ Rebetis. Ana Rebetis ana ana wɔ Juga. O sɛ ɔsi Spain team bi a ɔsɔ ɔti Spain team bi a. Oh yes, Rebetis. Yeah. Ko team a ɔsɛ bɔtɔ mu nyinaa firim. Ko mu ho ɔdi anko maka mu. Eti onua mi pa kyɛw nɛ. Kana kura kyɛ sɛ wosɛ bɔde team wei nyɛ nte wa. Oni team. Oni team. Eti ko a wokɔ. Eti mu defend mu ho sɛ Mese wo mo wɔ champions team. Meme wɔ Manchester United. Champions team. A wɔbɔ Europa final. Ɔyɛ champions team. Chelsea bɔ Conference League final. Manchester United nyɛ champions team. Sa Na For ɔne now. ɔne ɔne Champions League. Ɔne Champions League. Ma de Champions wo League. deɛ no kora na ɛnyɛ kora. Dɛ dɛ deɛ nya. Ma Champions League mmienu. Boss mi bɔ akyɛw ma de Europa. Hey, Champions League Ɛti de bɛ tɔ Champions League dɛ mmienu dɛ mi ho bɔ akyɛw o. dede. Dɛ mi ba. Manchester Dɛ mi ba. United. Ti o. Hwɛ ɛnɛ kura Kyɛ sɛ asɔnfo asɔnfo no kyɛ sɛ aboa bi atɔ fam a, ɔsono ɔsono tɔ fam a, Lọ́sì wo aboa bi dɛ abɛpɛ na mo de bi. mo yɛ mo analysis. Dabi mi deɛ, dabi deɛ ɔbɛka mi deɛ mi nti ase. Dabi, mo yɛ mo analysis. Dabi Mi bɛ tia mo ma ma dabi kan tie ti. Na champion team na yɛ ka no, team na yɛ ka ho nyɛ lɔsiki tie o, ɛnyɛ sɛ bi yɛ yɛ dua anim o, o ma tɛ o tie, team na yɛ kasa Chelsea, Manchester United no. Chelsea fo. Ɛyɛ team a yɛ kɔ Europa o ma bɔ bramba tó a ti Oh, yeah. Europa o nyi bi mesima gye bi. Oh yes, dɛ wote deɛ ade no ɔka kyerɛ deɛ ade no ma champion yɛ ade no ma ayi champion no bɛ mu ne sɛ Manchester United ɛkɔ final, Chelsea ɛkɔ final. Na ɔsɔ deɛ wɔde wɔn nyinaa firim. Ɔno yi sɛ ɔno team a ɔsɔpɔte Team. ɔsɔpɔte Barcelona volleyball team no. I think so because Sɛ ɛno na ɔsupport. yɛ ɔka deɛ msa evidence bi anim ti abusuafoɔ papa no bɛyɛ no adeɛ no amfa oni team ɔwɔ team deɛ anka ne ne bɛtwe Me but oni me team me ba ma yɛ di mu nkɔmɔ Kɔbra sisi Adunia. a. Wode- Okay, meda mo ase pii na ɛfa na yɛde mpapam no ɛba Density Natural Mineral Water ma yɛnkyɛ manager wia yi ɔno na daroma na da ne da nyinaa yɛde mpapam no nso ɛtumi ba yɛtena ha yi a yɛana wesewese yɛkasa nyinaa no yɛabɔ bi de agu yɛ mene mu. Ɛyɛ Density Natural Mineral Water, ɛyɛ nsupa sɛ ne nyinaa no sɛ mepakyɛw ɛnɛ ɛfiada ɛyi ahodoɔ a Nyame yɛ adom a ɛba so kyena wɛd na ahodoɔ a ɛbɛtumi akɔ so nyinaa no, mepakyɛw nsuo wei ɛna yɛde sɛ wɔ sɛ hɔhoɔ a ɛba bɛgya meyɛ no ɔmo nso no ɛkɔ akɔdi adanseɛ ɛde akyerɛ afoforɔ. Mepakyɛw namba no ɛyɛ 0596 60 47 43, 0208 46 62 56 na mepakyɛw wo nso no woatumi afra pick order na baabi a wohyɛ biara no yɛtumi de wo deɛ no nso abrɛw. Na bos ɛyɛ micro credit sikasɛm deɛ, mepatɔ mɛmfɛ ne agorɔ ɛsiane sɛ aboa sika ne ho ahomte wɔn aba so mo bɛboa yɛ ɛma yɛda yɛ so nso atumi abɛ mu. Na mepatɔ wokɔ na onum akɔdi dwuma fa Ghana Card nso ɛdi w'akyi na biribia ɛnyɛ kamakama. Wɔ mu ɛna ɛma wobɛsia nsi ho no ɛyɛ ketewa bi ɛde sɛ anoma no mu na account bɛyi ɛna wopɛ sɛ wobie ne nyinaa ɔmbɛbie ɛkwan nso de ama wo na wakɔbie saa account no na biribia ɛyɛ kamakama. Number no ɛyɛ 0596 92 08 ɛyɛ 33 na mepatɔ wɔfrɛ wɔ mu. Na Power Specialist Herbal Hospital, mepatɔ wo deɛ no sɛ wokɔ hepatitis B, C, A no ne nyinaa ɔmoyɛ ho adwuma, fatty liver, mepatɔ prostate ɛyɛ enlargement, immune system ɛsɔpɔte brutal, na yadeɛ yɛfrɛ no sɛ ulcer ɛhu wɔ mu adwane, ɛyɛ fibroid, okidi ɛyɛ stone no, mepatɔ no ɛyɛ SK ɛna wɔde di dwuma soronko ɛwɔ wɔn aso yɛ. Na ɛbɔ no sɛ mepatɔ stomach upset no, ɛno ɛyɛ liver ɛyɛ care ɛna wɔde di dwuma no, na liver condition ɛyɛ alias caretakers ɛna dwumadie no wɔn ɛdidi. Na mmarima deɛ, ɛna yɛ fiada ɛyɛ deɛ adɔfoɔ ɛbɛkɔ adɔfoɔ nkyɛn, bɛrima wobɛhia gyerɛkɛgye capsules na wode akɔdi dwuma, ɔpɔn no ɛbɛdi sika nso ɔbɛda gyi na wode ne mixer ne mixe deɛ ei agbe na yɛnkɔnko a mepatwɔ nam a wofrɛ no ɛyɛ 0244 54 44 ɛyɛ 22 na mepatwɔ nso no woatumi afrɛ. Mepatwɔ kaa no sɛ wobɛhia spare parts ɛyɛ quality sɛnea ɛbɛyɛ kaa no dane da nyinaa ɛbɛtumi akɔ ɛnso aba deɛ a Ɛyɛ Sony Best Enterprise, ɛyɛ spare parts, ɛyɛ mibatɔ dealer. Wɔn aba wɔ kaa no ɛyɛ Nissan, ɛyɛ Honda, Ford, ɛyɛ Benz, Toyota, Hyundai, ɛyɛ Kia, ɛyɛ Sprinter. Mibatɔ wo deɛ no ɛyɛ Mitsubishi anaasɛ VW Golf, Opla ɛne deɛ aka nyinaa. Yɛnkɔ ne yɛn mu nkɔdi nkɔmɔ. Mibatɔ sei ɛna wɔn dwumadie no wɔn di no namba ofura no ɛyɛ 05 ɛyɛ 93 64 27 ɛyɛ 61 na mepatwo wɔfrɛ mebakyɛ mpoma ɔmo ne Ken Royal Filling Station ɛna die no hwɛ na wɔn nso wɔn wɔn adwetwe nkɔmɔ. Na mepatwo Hama Hama Herbal Mixture ɛna yɛ fiada wɔn mu ɛbɛtɔ so ɛma amanfoɔ kyikyingɛn wɔatumi awe bi afili wɔdidi ɛma nneɛma kɔnkan deɛ a ahaban ahaban aduro no ɛna mekamfo ɛkyɛ ma wo wɔle so appetite a ɛho asɛm ɛna mɛdi nkaka no. Na mepatwɔ adeɛ baako ne sɛ mebakyɛ ban sɛ menstrual pains, menstrual disorder, waist pains, mebakyɛ no nso no wobɛtumi afrɛ na biribia nso atumi ayɛ kamakama. Ɛnso ɛwɔ a mede ho nsɛm no ɛnso atumi ɛde ama wo. Na mepatwɔ number ofrɛ no ɛyɛ 0248 27 77 ɛyɛ 08. Na mepatwɔ wakɔ pharmacy drugstore pia mu na wakɔgye wo deɛ. Sunshine Laundry and Cleaning Services, ntade no yɛ fia kyɛ amenka bɔne kora bɛdɛm hɔ. Mepatwɔ yɛ pack ne nyinaa na yɛde akɔ ɔkɔgye aboɔ bamboo na yɛkɔ wɔhye ne kamakama. Number ofrɛ no ɛyɛ 0540 62 99 37. Na mepatwɔ wɔn nso wɔatumi afrɛ na sam ɛyɛ na ɛyɛ travel and tour. Ɛnɛ interview no yɛde bɛhyehyɛ so ne nyinaa sɛ wɔn de wokɔ Qatar, ɛyɛ Kuwait, Dubai ɛna Saudi Arabia ɛna yɛde wokɔ. Na sika no a wotua no ɛyɛ ketewa bi ɛde sɛ akoda ketewa nsɛm. Na mepatɔ woyɛ bɛrima, ɔbaa, wowɔ akwanya wadi mfinhyia no 21 to 38, 21 to ɛyɛ 38 a, ɛno nso wowɔ saa akwanya no. Na deɛ ɛwɔ mu no sɛ bosome sika no, ei, sika nie masa ade no bi wɔ brutal. Nti wokɔ na wɔn nso akɔgye sika bɛhwɛ abusua. Na yɛpɛ securityfoɔ a wɔn bɛbɔ ban wɔ Dubai anaasɛ Abu Dhabi. Ɛnɛ ɛna interview no ɛnso ɛkɔ so buakɔ ɛwɔ mipatwo main station hɔ a number ofura kyenkyere mu a awie ɛburo deɛ no so no ɛyɛ 059 anaasɛ 0539 52 53 92, 0246 42 95 ɛyɛ 21. Na mipatwo wɔn nso wɔatumi afrɛ Kofi Bla na yɛni nkɔmmɔ wei. Nyame yɛ adoma, Sunday dɛn na ɛwɔ hɔ? Ɛyɛ Mother's Day, ɛyɛ maame mu nyinaa ɛda. Oh, okay. Ɛyɛ Mother's Day. Nti wobɛyɛ surprise Oh yes. for your mom? Yes, as usual, ehia Oh, okay. because ɔmu na ɛdeɛ ba ewiase. Nti ɛwɔ sɛ me surprise mommy kakra. Yes, it's gonna be possible. Nti wonim bibi? Ɛhɛn, bibi wɔ hɔ. Yes. Okay. Mema maame wo tiɛ. secret. Mekyɛ wo adeɛ, mema wo adeɛ. Mekyerɛ wo kwan ɛkwan bɛma wo maame afeeli. Na wonim sɛ Melcom ɛwɔ sɛhwedwa no ase aseɛ ha ya. Aseɛ ha yaa, ɔmo nneɛma no ɛfiri naa kɔsi Sunday Hey. wɔn atete sɛ hwi Ah, ne kyɛ sɛ yɛ wɔn atete sɛ hu hu hwi hwi kyɛ sɛ ɛyɛ 20% ɛna wɔn ate deɛ firi wɔn nneɛma no price so. Ɛne yɛ dɛm. Masa. Mother's Day ni nti. Hey! Yɛde wɔn Masa ase ade no pii, yɛde ade wɔn ne ase bɔ pii. fo. Yɛde wɔn ase Eti wei pii. yɛbɛgye bi de akɔ ose As kurom. usual, sɛ yɛ fast. Yɛn nkɔtɔ bi wɔ Kumase. Dabi, yɛbɛtɔ ne ha yɛbɛtɔ ne yaa. ha yaa because Dabi. ha deɛ no ɛyɛ papa. Kumasi kura kwan no wa dodo. Ɔwɔ kwan ne wa. Nti Nyame yɛ atoma, Mother's Day no yɛbɛma maamefoɔ no fili. Yɛsɛ firi ɛndɛ ne kyena de kɔ biara. Oh, ɛnɛ yɛ ninth to on the 11th. On the 11th, okay. Yes. Yɛatete so. Yɛatete so hwi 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 Ɛkwan hwi dɛm. hwi hwi. Ne wie yɛ amete asi ase hɔ. Kofi wie akɔgye wo deɛ Ɛkwan o mu da hɔ. Me deɛ maka secret na kyerɛw. Ɛkwan mu da hɔ. Mamfa nkame wo. Ɛkwan mu da hɔ. Maka kyerɛw de Mɛkɔ kɔ so kakra. na akɔgye wo deɛ na biribia ɛyɛ kamakama. Okay, de wo ma se Nti pii. mmɛkɔmfoɔ de wei aba sɛ yɛn nyinaa yɛnkɔ. Nti chairman, chairman yɛn na wakɔgye bi ama wife. Chairman akɔgye bi ma wife. Mɛ nyɛ sɛ deɛ wo ne yɛ na wɔ yere wobɛtɔ ama ne nti wayɛ din ɔyere. Ɔbɛma no gye wei deɛ management biara nim because ɔma tete so. No management. We management biara nim we 20%. Sɛ na ade no yɛ 10 cedis a, sisi ɛbɛtumi aba bɛyɛ 8. Yes, ebɛtumi aba ɔbɛ 8. te 20 free so. Sure, nea mu yɛ. Wate ase, wei Nyame mu nhyira wo ɔfo. mu paa. Nti Nyame adom a, yɛn nyinaa yɛbɛkɔ na yɛakɔgye gye bi akɔma adɔfoɔ a maamefoɔ no yɛmmɔ mu bi no na mmaa no nso na yɛmmɔ mu bi na biribiara yɛ kamakama. Wate aseɛ, nti saa na ɛteɛ. Okay, nti yɛdi nkɔmmɔ mpapa mu bere no anie. Nokwasɛm. Nti mo a mowɔ Facebook mo mbra na afei yɛndi nkɔmmɔ no buga. Losky man. Yɛnni nkɔmmɔ yi. Yɛ mu nkɔmmɔ kakra Lɔski. Ma yɛnkye atiefoɔ na menkyɛ Mr. Atanga. Mr. Yeah, uh, oh, Mr. Yes. Atanga. Happy belated birthday. Oh, yeah, ne birthday na atwam. Yes, atwam. Yɛsrɛ Nyankopɔn ahoɔden. Yes. Ah, ɛde ma no. Sɛ ɔma no kwatenten ahoɔden ne sika wom. Sure. Na biribiara ɛnyɛ kama kama paa. Yɛnkyia no na awie. Yɛkyia no. Yɛkyia no. Lɔski, yɛmmɔ nkɔmmɔ kakra. Ɔn sɛ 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 na meka the conference champions league europa ne nyinaa no yɛba na yɛde aba na wie yɛ. Yes. Lɔski na deɛ wɔn ni sɛ afei mu mepɛ sɛ wodi m'akyi deɛ ɛbɔ ɛbɔ nkɔmɔ kakra. Yeah, me follow paa. Lɔski wɔn sɛ the conference league na ba bɛyɛ Chelsea and then Real Betis. Yes. Na Lɔski bɛbu sasa afei yɛba abɛnya a team a ɔnye trophy da ama na aba abɛgye a bigger trophy anaa. Okay. Chelsea agye Champions League da. Yes. Yagye Europa. Ɛno nti na yɛ bigger club no. Yes. Ɔtɔ ate aseɛ. But sɛ ɔhwɛ Real Betis a. Mm-hmm. The last time wɔn gye trophy was 1935. 1935. Ɛno koraa na ɛnɛ European competition trophy biara. Oh okay. It was La Liga. Spanish La Liga. Spanish La Liga na wɔn gye. Na 1935 yes, wɔn gye. 90 years nie. Hey. Wɔn a wɔn brɛ o. Ɛnɛ trophy no ho awe nkɛnɛ paa. Saa de teɛ. Ho awe nakye. Saa de teɛ. Wei gye sɛ wɔn kɔ spray. Ade sɛ mo spray ayɛ ayɛ sɛ cup no ɛnum ano no. Oh yeah yeah yeah. Sure. Ɛno nti lɔsiki yɛ bisa sɛ afe yi ba abɛyɛ afe a ɛnima bɛsesa. Okay. Ɛma Real Betis aba abɛgye the first European competition trophy anaa. Ɛyɛ asɛm sɛbɛ. Na lɔsiki deɛ wɔn ni sɛ team na wɔn hyia no nso nyɛ team a wɔn yɛ ketewa. Okay. O compare this conference league wɔn bɔ a Chelsea lose game in every game biara no lɔsiki Chelsea fa win. Okay. Ti this trophy no ɔmu kɔ with the coach a yɛfɛ sɛ Manuel Pellegrini wa coach Man City da ɛde ɔmu agye the EPL EPL yes. 2013-2014 season okay. asan Pep Guardiola ɛba no Beroski I think sɛ Betis bɛba paa Anthony bɛba abɛha yɛn okay. Isco mba abɛha yɛn yes. Beroski sɛ ɔba bɛhyia kɛsefoɔ no sɛyi mu a ɛyɛ ana ɛden kɔ so nim gye tɛ ma meka sɛ sɛ conference league no ɛyɛ ɔmu a ɔmu mmɔdebɔ ne hyɛ da nsɔ ani ɛna ɛbɛbɔ okay. but ɔtɛ sɛ sɛ wobɛhyia tim a wɔso a tim a wɔso a yɛ ana wobrɛ nti wobɛhwɛ Manchester United ɛne Bilbao sɛ hu de si yɛ saa ne teɛ nti wobɛhyia obi a ɔso kyɛ Wɔlɔski asɛm bɛte bɛte si deɛ ɔmu bɛkyɛ ɔmu bɛhyia against Chelsea deɛ Wɔlɔski conference league na mese ne kyeɛ no bɛyɛ so easily no msɛ Betis de bɛsi ɛmu bɛyɛ fo de ama Chelsea so easily saa so easily ɔmu yɛ ɛ wobɛka sɛ Betis so due to coach ne players ɛwɔ bi Wɔlɔski Chelsea mentality yɛde bɔ for European competition games no. Okay. Lɔski dɛ saa na teɛ. O o talk about ɛyɛ performance. Sure. Aso from ada na di ɛwɔ Europa competition mu ɛyɛ conference league mu. Yeah. Anaasɛ Chelsea team kɛseɛ no ɛna ɔde ɛka. Lɔski it's not about that. Ɛyɛ European competitions a yɛbɔ. Okay. Lɔski yɛn ana teams na wɔn nyɛ bi da ne ba abɛgyeɛ no ɛnta nsi. Okay. Teams a wɔn agye bi da ɛna dodoɔ no a yɛn na wɔn tan so yɛ dɛn ɛsan so ba biem. Na deɛ wɔn ni sɛ yɛn na wɔkyɛke team ne budgetary. Okay. Sika ne players a wɔn tumi tɔ. Okay. But ase. Yes. Sɛ wokyɛke Real Betis for budget wokyɛke Chelsea for budget a ne obi na bɛka akyerɛ wɔ. Chelsea Chelsea yɛ wɔ ehuru yɛ abɛ $1 billion. Oh, yeah, yeah, Sɛ yeah, a na yɛsere yɛn. Okay. Wɔkyɛ ase. Mato ase. Ɛne woka wo aside no nso na obusa sɛ European na wɔn kɔ no koraa Betis mpɛ dodoɔ sɛn ɛna otimi kɔ san so kɔ n'anim biem. Okay. Wọ́n sɛ afi wasɔke obiara. Oh, yeah, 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 Betis yeah, yeah. saa mba. Wɔkyɛ ase. So so team bi ntumi nkɔ n'anim. Na ɛnɛ wɔtumi awura saa level yi a. Sure. Saa team ne ho nyɛ hu. O ne ho ehu obi a wadu final bi aho ehu Veloski edu saa bere na ɛhwɛ team na ɔde ne ba abɛhyia no sɛ mu nyinaa manfa kwan baako na ɛbaeɛ Yes. wei nam A wei nam B na mu nyinaa mo de ma nti yɛbɛhwɛ the kind of teams a wɔn hyiahyia yɛ Veloski na wɔba abɛhu team no ne weakness ne n'ahoɔden te sɛn Okay. Veloski Betis wɔ ahoɔden paa but wɔn hyia that England clubs na wɔn bɛ blɛ. struggle so Okay. I think sɛ Betis ayɛ adeɛ Okay. Veloski pɔn ne nyinaa mu no sɛ ebere ne yɛ abɛdu sɛ ebɛnya abɔtɛ ne adi mu nkɔmɔ bɛfɔ na ɔdeɛ Oh, yeah, tete ho. yes Betis de bɛsi ani sa Okay. Veloski wɔn di Europa Lɔski Manchester United ɛɛbɔ against Tottenham Hotspurs. Sɛ Na sɛ game wei- wohwɛ wohwɛ English Premier League na ɛkɔ so a. Yeah. Sɛ wohwɛ table no a. Manchester United yɛtwa Tottenham baako Yeah. pɛ. Yes. Ɛnyɛ asɛm ketewa. Yɛbi te mu baako pɛ wɔ table Sure. no so. Ti the big opportunity obiara bɛnya ne sɛ ɔbɛfa so na ɛde akɔbɔ the Champions League. Sɛ Manchester United bɛnya quality players. Yeah. Next season a ebɛgyina this fan a yɛ bɛkɔ so. Sure. Sure. Yɛtumi gye si ɛnan so a player bi a yɛpɛ ne bi a ɔbɛba. Ɛsaa ne teɛ. Asɛm ni nyinaa na waka ho. Okay. Because player bi amɛbɔ a club a na ɔmo ata sɛ so odi 14, Yeah. 15, 17 na ɔba abɛbɔ daabi ɔnkɔ Europe. Dabi. Tiroski na wonim sɛ Hotspurs agye Europa no bi da. Ɔmo agye mmienu. Okay. The last time ɔmo gyeɛ was 1984, 45 years nie. Akyɛ. Eti sɛ ɔmo yɛ wadwe sɛ bi a ɔmo nyi bi da deɛ a, ɔmo agye bi da. Na mmom lɔski ɔmo kɔ final biara no a, yɛ na nhyɛ da ntɛn ne. Sɛ ɔmo de ɛyɛ curse. Eh? Ɛyɛ curse nti ɛbɛtoa so. Ɛhɔ dabi nyɛ curse. Sɛ ɔmo na kɔ final with Man City no. Eh. Champions League final. Sorry, against Liverpool. Liverpool hyɛ ɔmo final Yes, kura ɛno kora na falaa. ɛnyɛ dɛ baako koraa. Falaa. Yes, ɛna lɔski wohwɛ Hotspurs so a, deɛ nti ama game mu ayɛ den sɛ ɔmo coach ne nso wɔ problem. Yɛ pɛ na pam Ange no. Postecoglou, yɛ pɛ na pam no. Eti supporters ne ho ni sɛ wei na ebetuma save no. Ti lɔski saa game wei ni deɛ amanfoɔ prepare yie. Lɔski so far wo check the Champions League, Europa ne deɛ yɛbɛbɔ ne conference na. Asi yɛbɛ enjoy paa o. Ɛna wohwɛ all ɛyɛ UEFA ɛyɛ competition yɛ kɔ so big season yɛ a yɛ mo nwie yi. Manchester United na lose game. Ɔmo lose game. Nti Yɛsɛ obiara. Nti Tottenham fo bɛ hyɛ Manchester na. Ɛ ɛ ɛno nso yɛ asɛm foforɔ. Ɛna saa game wei no lɔski ɛyɛ kyɛ sɛ obi biara de ne ɔsɛ deɛ ama game ayɛ crucial no sɛ baabi a mo da mo deda pɛ. Na ɛho deɛ akɔ ɛno no. Ɛno na mehwɛ adeɛ bi. Manchester United ahyia Tottenham a yɛ blɛ paa. Ɛsɛ mo ahyɛ ase ɛyɛ calculation. Oh yeah yeah yeah. Ɛno ɛnumere no ɛnumere no bɛyɛ 11 mu wɔ na me da hɔ na mehwɛ. Baabi a mo duru no. Mehwɛ some archives bi mu. Oh okay. Ee ade na ehu ma Manchester. Hotspurs against Manchester United deɛ. Ade na ehu. Ɛyɛ adwuma kɛseɛ. Ade na ehu paa. Because Lɔski for now mɛka sɛ mo game a mo bɔ against Bilbao no Lɔski mi hu some improvement bi. Yeah. Ɛna wohwɛ Hotspurs team no nso so a wɔn nso wɔ players individually wɔn nso nyɛ bad. Sɛ wohwɛ yɛ last three games a yɛabɔ a, Tottenham atwa Manchester United ɛka baako. Yɛntumi ante. Wɔn twa yɛ 4-3. Na wɔn san bɔ yɛ 3-0. Nti ah ɛna na mɛ da na mɛ hwɛ saa nneɛma wei anam sɛ ɛyi. Ade na ehu. Na ade yɛ bɛ fa. Ɛna wɔn san so wɔ players a wɔn yɛ very fast. Wɔn nso wɔn anim hɔ no wɔn hɔ Island afei na wɔn ahyɛ aseɛ ba. But wɔn wɔ Dominic Solanke ɔno nso bɔ 9. Wɔn wɔ Richarlison mu nyinaa wɔ James Maddison. So wɔn team no nyɛ bad o. Oh yeah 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 yeah. O compare Lɔski compare o compare Europa na amabɔ na so far wei ɛne deɛ mo ahyia a ano bɛyɛ den. Yes. Because sɛ ɔwɛ bɛba ɔne ɛbɛka sɛ bi anaki gyina ha Nico Williams bɛ wei mu ne deɛ ɛyɛ all round team. Sɛ adeɛ baako ma no yɛ hu ne sɛ wɔn wɔ England hɔ a. Yeah wɔn nim wɔn ne Manchester United yɛ. Ɛna bɛma ɛna ade na yɛ abɛhu te sɛ ho sɛ kɔ Spain maybe mo ani da so sɛ Spain mo akɔ hɔ akɔbɔ bra. Oh yeah. Ɛhɛn nti maybe ɛno na ebetumi ahu mmɔbɔ kakra. Oh, okay. So ati sɛ Lɔski yɛ abɛduru hɔ a yɛbɛhwɛ mu kakra ne a compare the players ne ahwɛ ahoɔden a two teams ne wɔ. Okay. Lɔski the Champions League na yɛn fa nsi. UEFA Champions League. Yes. Lɔski na ewiase a ɛwɔ yi. Sɛ woka kyerɛ Ronaldo na Lɔski ofi Brazil no. Okay. Ɔgye World Cup meboa. Yeah. Ɔgye Ballon d'Or. Yes. Champions League wanyɛ bi. Wanyɛ bi. Awerɛhosɛm paa o. Pavel Nedved. Yeah. Na ofi Czech Republic. Ɔgye Ballon d'Or 2003. Yeah. Champions League wanyɛ bi. Wanyɛ bi. Zlatan wanyɛ bi. Yeah. Buffon wanyɛ bi. Yes. Ti sɛ du Champions League sɛ du final game a ɛyɛ a yɛ ntokwa kɛseɛ paa. Ɛne bere wɔ mu. Na Lɔski deɛ ɛma Champions League afi mu deɛ no bɛyɛ dɛ paa ne sɛ. Okay. Since 21 years nie. Sɛ yɛ o tie nie paa. Sɛ yɛ bɔ Champions League a Germany foɔ nim. Okay. England foɔ nim. Spain foɔ nim no. Ɛyɛ 21 years nie. Ebi nsi da. 21 years. Yes. Ɛbere bi si yɛ wɔ year 2003 2004. Porto ɛne Monaco. Efiri hɔ yɛbɛbɔ na Bayern gyina ha. Okay. Na bi a Chelsea gyina ha, Man City gyina ha. Ebi ti o sukuu sɛ wei no ebi esan so asi bie mu wɔ. Yɛ san so bɔ with deɛ wagye bi da ɛne deɛ wangye bi da. Asɛm no nyinaa nie. Eti no sukuu compare the conference Europa ne Champions League na ɛkyɛ sɛ lɔsiki afi mu no Champions League na deɛ asɛm bɛtumi asi. Na lɔsiki yɛhwɛ adeɛ bi kakra bi a ɛwɔ ha. Sɛ wohwɛ asɛ PSG fo no yɛ awɔ ne dasoɔ kakra o. Vim bi wɔ hɔ. Vim bi yɛ wɔ hɔ. Okay. Lɔsiki nyame yɛ adom a game no yɛ 31st of May. Yeah. But this year yɛ a na yɛbɔ no nti month wei mu a. Yes. Na ɛbɛkɔ so wɔ Germany Munich. Munich yeah. Wo check one of the biggest stadiums ɛwɔ wiase a ɛno nso ka ho bi. Yes. Na ɔn sɛ PSG ɔmo first time ɔmo wura mu nie. First Ɔmo time. mɔ final game bi a wɔ Champions League mu da. PSG ɔmo abɔ bi da o. Sorry, oh, sorry, ɔmo nyi bi da, sorry, ɔmo nyi bi da. Okay. Ɔmo nyi Champions League da. Ɛno ti deɛ ɔmo ni sɛ. The moment a team bi a bɛbɔ Champions League ɔmo obi da. Na ɔkɔ Germany asɛm tumi si wɔ hɔ. Ɔngye bi da. Ɔngye bi da. Na ɔkɔ Munich a baabi yɛ Nyame adom 31st May yɛbɔ Champions na ɔkɔ pie mu wɔ hɔ a. Okay. Wɔ ne da soɔ paa. Ɛyɛ nsɛnkyerɛnne. Nsɛnkyerɛnne. Okay. Lɔski bɛ the year 1979. 1979. Na Nottingham Forest for ɛmɔ Champions League final da. Lɔski afei ebe ehu o. Ɛbɛyɛ dɛ paa. Seriously. Na Nottingham Forest kò ɔmo kɔ bɔɔl no ɔmo kɔ bɔɔl no Germany. Okay. Against Malmo FF. Nottingham Forest ɔmo first Champions League o, Losky na ɔmo agye. Okay. Anso ha o, Losky hwɛ adeɛ bi kakra o, 1993. 1993. Yes, Marcel ɛne AC Milan. Wokae Abedi Pele yɛne adie mu a. Ah, Abedi Pele. Losky saa bɔ no ano ɛden. Okay. That was Marcel ɔmo first Champions League ɔmo kɔ bɔɔ yɛ 93. 1993. Abedi Pele na Barthez ne tirim defe defe defe. Yeah. Marcel Kwale, Desailly mu kwale, kwale, kwale. kwale kwale paa. Losky ehu yɛn asɛ 1-0 ɔmo de ama AC. Okay. Tí o ma kyɛ o tie. Me tie Kyɛ sɛ paa. two teams a akɔ fan a ɔmo mu obi da ɔmo nyi bi da no. Ɔmo kɔ a na ɔmo akɔgye. Hey. Losky 1997. Borussia Dortmund nye Champions League da. Ɔmo first time against Juventus ɔmo kyɛ ɔmo 3-1. Dortmund agye Champions League no. Ti PSG fo wɔ anidasoɔ kakra. Losky deɛ ɛkɔ yi deɛ ama anidasoɔ bi yɛ akɔ de ama PSG. Okay, ti yɛbɛnya adagye na Sure. duru hɔ a ne yɛwura mu. yie. Seriously so Losky ati Champions League de deɛ. Okay. Ɛyɛ bigger game a sɛ woyɛ player na sɛ woantumi anyɛ nsi wo nan so a. Waso bɛyɛ hyɛ. Losky maybe the next season wontumi mma biem. Oh, dabi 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 dabi. That's the problem. Dabi ɛsi bi atrɛte PSG fo akyɛ. Na mi nua yɛ comparison sɛ players ahodoɔ a Messi, Yeah. Neymar, Mbappe mu mmiɛnsa ɛna wɔntumi. Desire Doue mu ne Dembele mu Dembele mu. Kicha Kvaratskhelia mu no na sɛ wokɔmpa mu mmienu a sika no mu edu kyɛn wei mu deɛ no. Oh yeah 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 yeah. Na Messi kura sika kura yɛ sika ketewa. Sure. Ti Neymar. Neymar deɛ yɛn ka ho asɛm. Even kura sɛ na Ramos mu nyinaa ka ho. Ramos mu bɛbobɔ obiara adeɛ no amfa. Okay. Eti Losky mi yɛ gyidi sɛ nyame a Losky ɛtampo sɛ ɛba abɛduru hɔ a. Okay. Yɛbɛnya bɛ ne adi mu nkɔmmɔ. But I think sɛ so far. Okay. Ma enjoy yie pa Inter PSG. Losky wanhwɛ bi wamese adeɛ. Ɛbɛyɛ big Ɛbɛyɛ buga buga paa ne ɛde ne ɛbɛbɔ Losky. Okay. Cause Inter agye bi asɛm asi. And the PSG so for the first time ɔmo ka no ɔmo abɔ no. Okay. Ɔmo adi saa de sɛ sɛ ɔmo tumi ti ɔmo ka. Okay. Losky nyame adom abiri pɛm no. Yɛbɛdi nkɔmmɔ paa. Champion man Bugatti ne no Mame Nkɔna Sports MP ɔno nso agyegye adam MP Losky. fa yɛ wura mu yi. Deɛ ɛyɛ interesting ne sɛ ɛhu sɛ wokɔbɔ game biara yɛde kan yɛ paper work no. Okay. And paper work no deɛ tie biara na ɛfavour baako. Then ɛduru game no ankasa so a yɛayɛ forward work no na yɛhu how game no bɔkɔ. Okay. And so among the three major European competition this particular season 2025 no. Wohwɛ paperwork paperwork no bɛka kyerɛ sɛ Chelsea foɔ bɛgye Conference League. That is the paperwork. Okay. And then wobɛbɛ bɛnya Europa League. Ɔbɛn sɛ saa Europa League no Manchester United bɛgye Europa League no pɛ paperwork. Okay. Wakɔ akɔfa Champions League. Na wehu sɛ automatically Champions League no ɛyɛ team a yɛfrɛ no Interfoɔ deɛ, that is per paperwork. But wohwɛ game no ankasa in perspective, wonya time na wowura game no mu a, ɛbɛhu sɛ ɛnyɛ abere biara na paperwork no ɛyɛ adwuma. Wohwɛ Conference League na Conference League wei no per teams a ɔmo mmienu channel a ɔmo fa mu ɛbaayɛ. Ɛkɔ akɔyɛ sɛ mehu Real Betis ɛne Fiorentina semi-final game no. In fact, me call for Fiorentina because I never thought sɛ Real Betis fo bɔtumi gya aggregate eyi Fiorentina fo efiri mu. Ɔmo wɔ very solid team Fiorentina, ɛna ɔmo ɛwɔ solid unbeaten record ɛwɔ Italy mbɔnten so, but ɔmo bɛ Spain no from nowhere, and Real Betis foɔ no time no so yɛbɔ wura game no mu, ɔmo gyina pitch no so ayɛ sɛ ɔmo nyɛ ready sɛ ɔmo bɔbɔ bɔɔl, but ɛkwan a ɔmo bɔfa so atra center line akɔbɔ bɔɔl na akɔ goalkeeper no so eduru baabi a na ano ɔhye. Nso Betis foɔ surprise me sɛ ɔmo etumi gye aggregate eyi Fiorentina foɔ efi this particular Conference League a ɛkɔ so. That is Chelsea for you. For Chelsea deɛ, ɛwɔ check record European competition, wɔn ne Chelsea foɔ kɔ Europe. Okay. Nfa ɛkwan a Chelsea foɔ bɛfa so akɔ wɔn anim no, wɔn nyɛ saa akwangya no nyɛ wɔn na wɔn yɛ. That is the team luck. Every single draw bia no, wotum sɛ draw no ɛyɛ draw a in a way no teams na ahoɔden as compared to ɔmo no. Okay. Sɛ ɔmo kɔ Europe saa na ɔmo draw no kɔ, teams na ahoɔden no ɛyɛ na ɔmo deɛ no ɛboro ɔmo so. Ɛne nyɛ sɛ ɔno nko akɛkɛ. In this particular Conference League ɛyɛ bɔ no, ɔmo na ɔmo yɛ the biggest club in the Champions Conference League. Conference League, okay. Because so obi agye Champions League da, agye Europa League da, na sɛ ɔdrop ba Conference a, Conference no kora ɔmo a ɔmo ba no obi kora mu obi da, ɔno na ɔyɛ the biggest club. So weduru final no, ɛnhyɛ da nyɛ surprising. Then oh, wokɔbɔ jugidan na jugidan na sɛ wonya adeɛ a wontumi nkɔ oh hɔ. Yes, yaba abɛnya a team a wɔn yɛ nketewa, wɔn atuma surprise teams no bi. Oh, yeah, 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 Nti esi paa. Oh, dabi. Sɛ ɛyɛ UEFA competition ne deɛ. Baabi yɛn nsɔ. Sɛ woyɛ team na wodu final adeɛ anaasɛ sɛ woayɛ adeɛ. Na wɔn na nipa dɔ sɛ bɛka sɛ Arsenal fo bɛtumi ayi Madrid fo fo afiri mu. Ɛnyɛ common. No, Losky. PSG na obi anim gya wɔn ba o. Losky sɛ woma woma Buga kwan na ɔyɛ argument ne saa na ɛkɛ sɛ deɛ ɔno aka yi na wɔadi fiti. Oh, dabi nyɛ saa o, dabi tie deɛ ɔno ne. Yɛyɛ paper work. Dabi tie. Yɛkɔbɔ competition bi a. Yɛsi team ne so. Yɛfɛ sɛ yɛkɔbɔ Champions League. Losky wotu sɛ woyɛ Manchester. Nti wuni sɛ Manchester United or Chelsea edu saa level yɛ a ɛyɛ normal. Tie, woyɛ woyɛ Manchester United ni. Oh yes. Yɛnfa no sɛ Manchester United agye Europa League. Yeah. Next season na Manchester United ɛkɔbɔ Champions League. Na sɛ wa wo pɛ sɛ woyɛ fair ne yɛ ka sɛ Champions League yɛ yɛn start yɛ no, bɔ wo three favourite teams a wofi sɛ ɔmo bɛgye. In fact, wofa nkɔfoɔ 100 a, emu 90 bɔbɔ Madrid aka ho. Meanwhile, yɛ abiri biara na Madrid gye Champions League. Nti wokɔbɔ competition a, woyɛ paperwork no. In a competition a Manchester United fo agye bi da. This is Manchester United o. One of the biggest club, ɛnyɛ sɛ one mpo, the biggest club arguably in England. Dabi, asɛm na ɔka sɛ ɔsa divert asɛm no. Then saa team no ase agye Europa League. Then Manchester United ɛkɔbɔ Europa League. Final. Ɛnyɛ sɛ final o, ɔbɔ Europa League ni bi a, ɔyɛ the biggest team in the competition. Nti ɔkɔ finals a, ɛnhyɛ da nyɛ ɛnyɛ nkɔfoɔ hu. Chelsea foɔ agye Champions League, agye Europa League, Conference League no yɛ introduce yɛ 3 years nie. This is the time ɔmo ewuro mu. And so Chelsea team no, compare the Chelsea team, wo deɛ sɛ Buga nte ase a, ɔno ankasa nka team bɛyɛ na ne pedigree ɛwɔ Europe mu no, ne level ɔne Chelsea level yɛ pɛ ɛwɔ Conference League mu. And so on paper, sɛ yɛgye Conference League no bɔto hɔ a, ne yɛka sɛ yɛn start yɛ no yi deɛ ɔbɛkɔ final a, nkɔfoɔ 99 out of ɔyɛ 100 ɛbɛbɔ Chelsea din aka ho sɛ wate ase. Sɛ Chelsea yɛ favourite. That is it, that is the argument. So yɛbɔ wie na Chelsea or Manchester No, United ntumi that, anyɛ. that is where we talk about footwork. Sɛ mɛba kasa no, wotie ya, paper work no deɛ wɔ hɔ. But yɛba field no saa, afei ne yɛbɛkyerɛ sɛ Anthony kɛle bɔɔl sei nso, goalkeeper ɔda mu ɛma Chelsea Sanchez yɛ sei. Okura kasa Fiorentina na ɛbɛgye. Sɛ wate ase. Afei Real Betis ɛhyɛ o ma ba abɛduru ma abɛduru final. O ka sɛ easy. Buga. O ní ahoɔden ati bi nura o. Dabi, dabi, ɛhɔ mese Europa competitions ne deɛ, ɛmu ɔden. Ɛnyɛ ketewa asɛm o. Hwɛ saa bɛ na Porto fɔ na Madrid fo wɔn mu Madrid fo bɔ bi. Oh yeah. Ɛnso Porto Sɛ bɛ PSG gye. fo O akɔ ka sɛ finals. easy. PSG nkɔ finals. Wɔn kɔ final. Real Madrid fo nfiri mu. Wɔn afiri mu. But before yɛbɛbɔ competition no, Ɛna ɛkyɛw sɛ biribi atumi si wɔ football na yɛ bɔ ne mu. Nti da ɛnyɛ biribi atumi si asɛm o. Sɛ Biribi atumi wotie si. mu a, mɛse yɛyɛ paper work. Records ne te sɛn, hwan na wɔ ahoɔden wote sɛ? Nti na mese sɛ Buga sɛ ɛyɛ saa argument na we defeat deɛ ɔka nyinaa. Ɔse Chelsea foɔ deɛ, hands down, because budgetary Real Betis foɔ ɛnto Ti wɔn deɛ koraa. woka deɛ akɔyɛ sɛ Nti deɛ deɛ meka ne akɔyɛ sɛ sɛ deɛ okuani akɔ afuo mu a, afei na yɛde no akɔgyina mfofo no ano. That is it. Ɔkɔ akɔdɔ no, ohun sɛ nwura no gyina hɔ deɛ, ɔbɛka, "Ah, nwura yi wei deɛ ɛfo." Ba onya wura mu to so kan baako mmienu a, na ohun sɛ ɛden ɛde ma. Exactly. Since onim adɔ no, woma no afuw biara, onim sɛ adɔ yɛ normal. Sɛ wate aseɛ, onim adɔ no dada, nyɛ wo na wokɔ kyerɛ no. Nti woma no afuw biara sɛ ɔnnɔ a, onim sɛ adɔ no ɛyɛ normal. But ɔstart sɛ ɔdɔ a, na ɔbɛhu sɛ deɛ nnra mu dɔ no wɔ ha yi no, ɛne wei maakye. And so per what we have now, in fact, Interfoɔ, sɛ wokae a, my campaign for Inter all along and how Interfoɔ set up no teɛ no, ɛhu sɛ Inzaghi koraa ka sɛ the most interesting match ɔno ankasa koraa wa witness, ɔwɔhye sɛ saa match no ɔmo mpo very interesting. Interfoɔ agye three time Champions League recently, ɔmo akɔ Champions League final, ɔmo wura mu wɔ Champions League. Team PSG ɛna ɛkɔ yɛ ɔmo fa so qualify no last minute ɛ, obiara nsusu sɛ PSG foɔ ebotumi ayɛ magic, but ɔmo ayi three English teams efiri mu, and so ɔmo na ɔmo surprise obiara with ɔmo performance, and beebi a ɔmo kɔ no, abakɔsɛm ne favour wɔn. And so for the European competition, ade sɛ yɛbɔbɔ matches no baako baako, yɛbɛfa teams no baako baako na yɛ wuro mu na yɛahwɛ how things will go, because Manchester na ɔyɛ kɛseɛ ɛsɛ no Tottenham no. This particular season wahyɛ Manchester for Baako baako mmiɛnsa. Ɛna wɔn last six matches no, Manchester fo elose baako baako nnan to team a yɛfrɛ no Tottenham. And so on paper, United foɔ na wɔn yɛ favourite, but form no currently, United foɔ ahyia Tottenham a wɔn struggle. So appropriate time no, yɛ yɛbɔ wurom na yɛahwɛ how coaches no esisisi wɔn teams na ɛwɔ Europa competition no mu. ADB nfa Ballon d'Or list nto so because me personally, Losky, me deɛ Ghana award ankasa no, mpɛn bebree ɛyɛ na mo wɔ challenge with Ghana award because to me ɛyɛ criteria yɛgye ma award no, ɛyɛ me nko a ɔno no nkyerɛ sɛ criteria no nyɛ o. Ebia me na mente aseɛ, but me ma adwene mu no, wɔma ma akwangya mɛbisa criteria no ho asɛm bebree. Asɛ wohwɛ Ballon d'Or a, 62 years nie ɛna yɛn a Yashin, Lev Yashin na ɔyɛ goalkeeper ɛna yɛma no Ballon d'Or. 62 years nie. Since then no, yɛma goalkeeper bi a Ballon d'Or da. 62 years yɛmfa mma goalkeeper Ballon d'Or. Deɛ Francefoɔ na ɔmo award no, yɛmfa mma goalkeeper da win Ballon d'Or. In fact, Ramos bɛyɛ all the dirty work, Pepe bɛyɛ all the dirty work, Marcelo bɛyɛ all the dirty work, Ronaldo bɛ finish, ɔbɛgye Ballon d'Or. Ɛyɛ interesting o, very interesting. Na wobɛbɛ mfimfini hɔ, Alonso ɛwɔ mfimfini. Alonso yɛ ndɛ yɛ ɔba Manchester United, Xabi Alonso ɔba team Real Madrid rather, ɛwɔ Liverpoolfoɔ mfimfini hɔ na wɔbɛbɛnya Xavi ɛne Iniesta ɛwɔ Barcelona mfimfini. Players wei, Arjen Robben, players wei angye Ballon d'Or because Ballon d'Or no efiri main performance akɔ hwan na ɔbɔ bɔɔlo to n'etim. In fact, for the past 12 years saa na Ballon d'Or no akɔ akɔyɛ, apart from deɛ recently Madrid foɔ ɛne Vinicius foɔ yɛɛyɛ, because of course kuro biara na ɛso culture. Brazil foɔ no, ɔmo suban no, ɔmo no ɔmo yɛ yɛn nkabiri bi, ɔmo na ɔmo di hene nso ɔnte aseɛ sɛ Spain ni ɔbɛn no. Then ɛyɛ usual for Brazil foɔ, abiri bi ɔmo pɛ sɛ ɔmo yɛ leaders. Nti ɔnyɛ leader deɛ, ɔnkɔ ceremony n'ase. Apart from recently ɔmo gye ma Rodri no, Ballon d'Or na abɛ nyinaa ɛyɛ questionable. Wohwɛ list na ɛɛ ɛɛ prof project yɛ na ɛyɛ goals ni assist, goals ni assist. Donnarumma ɛnyɛ good goalkeeper. In fact, Gianluigi Donnarumma ɛyɛ one goalkeeper me nhyɛ daa mpa n'asam. Me hu ne performance some koraa na recently ɔjoin ne Inter. Ne performance anaasɛ pɛ na ɔmpɛ n'asɛm? Performance no, in terms of performance. Ɔka sɛ ɔmpɛ n'asɛm deɛ. Okay, ne performance no nti ama me nhyɛ daa mpa n'asɛm sɛ ɔda post mu a sɛ wate ase. But this particular season wayɛ 12 clean sheet, solid 12 clean sheet, and obiara hunu this particular goalkeeper against team a yɛfrɛ ne Liverpool, against team a yɛfrɛ ne Aston Villa, against team a yɛfrɛ ne Arsenal. But yɛ project Raphinha adan a wahyɛ 37 goals, 25 assists in all competition, na yɛ project Yamal. Yamal ahyɛ 16 goals, 25 assists in all competition. Na deɛ ɛyɛ interesting mpo ne sɛ Ousmane Dembele adan a wahyɛ 35 goals, 12 assists in all competition, asan yɛ akɔ final. You see, that is where my problem is. That's it. Criteria no, obi na ɔkye bɔɔl no ntiri na wokɔ hyɛ yɛ no yante na obi na odi fɛn ne yɛ na mfimfini hɔ obi na ɔpaase yɛ. Awɔ ne deɛ wɔn sɛ ɛde ma goalkeeper saa bɛboa. No, yɛ sɛ goalkeeper, to me deɛ wayɛ outstanding in the season no, yɛmfa ma no. But Losky, wobɛdi adanse sɛ from the time of Messi and Ronaldo, Ballon d'Or na akɔyɛ hwan na wahyɛ goal kɛseɛ. What to me ɛnyɛ best because there is no goalkeeper wey a in a season no goalkeeper anaasɛ defender ɛbɛ ɔbɛhyɛ goal ase na obi ɔwɔ forward. And so ɛsɛ mpanyinfoɔ hwɛ award no performance na yɛmfa ma award no. Medase Sports MP na ɔte ne nka. Yɛde berɛ no aka no ɛbɛ fie. Best Way Mega Money Hwee Promo no ɛgu so a ɛrekɔ so. Mebatɔ matches ahodoɔ a na wotwe mu ɛbɛtumi ato dwa nyinaa no, wobɛtwa wo bet a ɛyɛ Best Way. Ɛsiane sɛ ɔmo deɛ no ɛna odds no ɛyɛ akɛseɛ akɛseɛ. Sɛ wotwa a na wode adwene ɛne nyansa nso ɛtumi ɛde ato ho. Na Big Family Enterprise ɛyɛ abusuakuo bi ɛso paa. Ɔmo aba sɛ ɔmbɛboa yɛ. Mepakyɛ ba ne sɛ television type bia no, ɔmo tɔn bi ɛde ama wo. Ɛyɛ fridge ɛna wopɛ, wopɛ table top fridge anaasɛ deep freezer, air condition, cylinder, microwaves ahodoɔ, blenders ahodoɔ, ɛna mepakyɛ sewing machine ɛna fan ahodoɔ nyinaa, ɔmo tɔn bi ɛwɔ Sɛdwodwo no ase. Mepakyɛ ɔmo ne Films filling station no ɛna mepatɔ ɛdi animhwɛ ɛnaasɛ bɔ hɔ nama no yɛ 0243 9203 71 na mepatɔ wɔn nso afrɛ wɔ mu. Divine Hope Herbal Center Daroma, wɔn de ɔtwea herbal powder draba ɛboa ɛmɛ mmaa ne mmarima yɛn nso ehyihyia no a ɛrekɔ ɛba nyinaa no emu ɛyɛ den, ɛyɛ kamakama, ɛyi yadeɛ ahodoɔ efiri nipadua no mu. Blood pressure, ɛba ne mpɛm agorɔ a bɛrima wobɛsi pii ɛsita na wafuku ma ɔbaa no ani agye ho. Na mebakyɛ ba ne sɛ wodeɛ no wo ho nsuo agyene, ɛnwo ba, ɛyɛ stroke, menstrual disorder, bosome yɛ aso. Hei, ɛma dodoɔ no a yɛde ma yɛ calendar dodoɔ no atwena do kurom a wɔte nisuo ɛtwa adwadwoɔ. Ɛduro no ɛyɛ ɔtwea herbal powder. Philomena Fosia, Esther Mary Aka, Kofi Aboagye, wɔn nyinaa ɛtɔn bi na number no yɛ 0248 58 46 87. Na Divan anaasɛ wei no ɛyɛ Dawood Herbal Product ɛna mekamfo deɛ ma wo. Mebatɔ wonya ne 360 capsules ne bi a ɛyɛ hyihyie mu adwuma. Wodeɛ no ɛyɛ sasablo a mebatɔ duro no nie. Mebatɔ Dawood ointment ɛyɛ general body pains, ahotutuo anaasɛ waist pains a ɛduro no ɛyɛ tatahwe. Mebatɔ wei no ɛ wode kɔ a ɛbɛboa wo ma wo nipadua no ɛnya n'ahotɔ. Dawood Herbal Mixture, mebatɔ wɔnum ato wontumi ne di ulcer anaasɛ malaria bi ɛna atake wa, nama no yɛ 0244 88 64 37 na wafrɛ wɔ mu. Active Point Dental Clinic sɛ bra ose no ɛyɛ adeɛ a ho hia paa. Wontumi nkɔsrɛ kwabla ne deɛ ɛmfa ntu kwan, ɛnyɛ saa na ɛyɛ no. Ataadeɛ, mpaboa ne deɛ ɛfɛ, wobɛtumi akɔgye w'adamfo ne deɛ, wo nua ne deɛ na ɔde akɔbɔ line bɛsia deɛ yɛnyɛ ne saa. Ntokuro ntokuro ɛna abɛdeda wo se no ase, wɔse baako atu ma mframa na wɔnum mu wɔse no wobɛse ɛha adwene. Mebakyɛ ɔbɔ mmɔden sɛ wɔbɛfrɛ ɛwɔ 0554 57 17 ɛyɛ 79 na mepakyɛ nso wɔatumi afrɛ Nana Dick abrɔnsa no so wɔ pɛɛ ɛwɔ Sɛhwedwo no ase ɛhɔ ɛna mɔbutɔ mu ɛbɔ adwuma. Yasen Herbal Center ɛde Yasen mixture draba ɛban sɛ mepatɔ typhoid, menstrual pains, mepatɔ mmarima bi ɛna atake o, wobɛhia Yasen mixture. Yasen ɛyɛ natural capsules, ɛyɛ kyihyie mu adwuma. Mepatɔ ho nsuo agyene ɛba saa no a nkumafoɔ no na ɔmu kuma no na ehunu amane, wɔn ante sɛ wɔbɔ nkwan bi etu hwa, frɔyɛ bi a etu hwa wɔ ntɛm, wɔnyɛ deɛ hia ni fɛ yɛ awoɔ. Ei, Mother's Day ɛbɛ yi, bɛrima akɔtɔ adeɛ kɔkyɛ ɔbɛ yi a ɛnyɛ deɛ hia ni fɛ yɛ awoɔ. Ɛnyɛ mmaa ne nko na ɛnwɔ bɛrima wɔn nso no ɛba ne saa no a wobɛhia aduro wei bi. Mpem agorɔ no wodeɛ no wobɛdi first a ɛyɛ Yasen natural capsules, phyto capsules, ɛyɛ mipatwo gono, syphilis, candidiasis, white ɛyɛ ho adwuma. Yasen cold capsules ɛyɛ hyehyie, mipatwo koko anaasɛ mipatwo wodeɛ no ɛyɛ ayamtim ɛna mipatwo edi hwamba. Nama no yɛ 0244 72 35 41 na mipatwo wɔn nso wɔatumi afrɛ. Yɛni nkɔmɔ about under 20 tournament a ɛrekɔ so ɛwɔ Egypt. Ɛyɛ sei na ɛteɛ na yɛdu quarter final na Group A no, Sierra Leone foɔ qualify, South Africa ɛna Zimbabwe anaasɛ Zambia, ɛna Zimbabwe anaasɛ Zambia wɔn nso aqualify ɛwɔ, wɔn nso aqualify ɛwɔ Group A. Group B no yɛnya two teams, ɛyɛ Morocco ɛne Nigeriafoɔ ɛna aqualify ɛwɔ Group B. Group C no ɛyɛ Ghana, Senegal ɛna so far wɔn nso ɛtumi aqualify. Ɛna ɛyɛ May 9th. Ɛy sɛ edu ɛnɛ di a na otun sɛ akɔyɛ awerɛhosɛm. Wobɛkae a Kɔtɔkɔ ne Hearts ɛwɔ Accra Sports Stadium na ɛyɛ May 9th na Kɔtɔkɔ ne Hearts ɛna ɛde ɛbɔ ani the year 2001 na game ne kɔ so pepa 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 pepa. Hearts of Oak ɛhyɛ ɛka no mmienu ɛma Kɔtɔkɔ ɛte mu baako, na ɛka a ɛtɔ so mmiɛnsa a Ishmael Addo ɛde to atena mu, ɛna Kɔtɔkɔ supporters sɛ daabi, bɔɔl wei deɛ yɛ offside, nti referee no ɛgye gua ɛnyɛ yie. Hey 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 hey, na yɛ sɛ polisifoɔ kɔbɔ ɔban ho ne sɛ daabi, beebi ade no adu na ano ɔden na ɔsɛ tear gas etumi so. Na Kofi, woka saa match no? Ya, mekae paa, mekae paa ya, ɛha adwen. Mp sɛ woka saa game no? 2001. Mɛ di bi nfa nto screen no so. Nsa na mewɔ video no na. Oh, okay. Kwame Sata kwana mo bɛyɛ GSS 1. Oh yeah, na ye oh yeah. Na mo fam paa, ne sisa ne sisa koraa. Na Samia Jay, goalkeeper for Accra Sofok masa, wɔkye sa man no. Na Amankwa Mmireku, Jacob Nati, okae no? Yeah, Jacob Nati no, yes, ɔbɔ Dan bɔ paa. Dan Kwe, Stephen Tete, aberanteɛ a yɛfrɛ no sɛ Ajay Tete, Charles Alote, Edmond Cobson, Ishmael Addo, Jimano Osei Kufuor, Team no yɛ brutal. Charles Taylor. Wei ɛne mmeranteɛ 11 a masa. Team no yɛ nkono ma kɔde Champions League no koraa ba de bɛbɔ wei ti masa bɔɔl a na ɔmo bɔ no ano ɛden. Ketewa koraa na Hey, Awurade. Ɛbɛndida Goalkeeper no. Goalkeeper te bench, Kwame Ali, okae no? Yeah. Wow. Joe Ansa, Bernard Dombote te bench o. Kenneth Sapon, Yeah, Kenneth Sapon. Dan Opon. Hey, akɔmko. Masa, ɛnya asɛm ketewa na Akɔmko paa. kɔkɔkɔdeɛ no, okae? Yes. Ɔsɛe Boateng. Yeah, goalkeeper. Goalkeeper Ɔsɛe Boateng. Ɛna wohwɛ Ɔkye Ghana sa man. Premier League na wohu deɛ ɛkɔ. Ɛsɛ mo kɔhwɛ wei. Na okae Kwaku Dia? Yeah, Kwaku Dia, yeah. Mɛtumi yɛ defender. Hey, Kwaku Dia nso gyina mu, na aberanteɛ fransa Godfred Yeboah. TV3 no. TV3. Ɛne sɛ da hɔ ɔno na brutal. wafiri mu no. Wafiri mu, wafiri mu. Oh, okay, Dan Akwa. Dan Akwa. Pass. Joseph Handrich. Yes. Ɔreba no no. Oliver Steve Odro Tiko Tiko. Why no, why no. Lawrence Ejei, Gordon Ablode, Sheila Alasa, Hey, Awurade. Nana Frimpong, ɛna Frank Esau. Anso. Frank Anso, Frank Anso. Wei nso ne mmeranteɛ a wɔhyɛ ase de ma Awurade. Kumase Asante Kɔtɔkɔ. Akɔmkɔ. Na Akɔmkɔ, ɛnyɛ asɛm akɔmkɔ, ketewa akɔmkɔ, koraa akɔmkɔ. na Lɔski deɛ ɛteɛ de sɛ saa time na football yɛ natural. Wonim bɔ, yɛtumi sɔ wo nsɛm kɔ team no mu. Ɛnda so football no yɛ business. Nti sɛ woayi obi na wɔnsɔ wo nsɛm mu aberɛ a wɔyɛ akwadaa amfa woankɔhyɛ coach nsa ɛntua sika ama no a, wonim bɔ koraa, wobɛtena bench. Because the difference na wɔka sɛ ɔno kyerɛ sɛ na ɛtumi sɔ wo nsa de wo ba. But difference wɔ mu so ne sɛ na players na wɔn si akan wɔ Kɔtɔkɔ ne ase no, na dodoɔ no ara nso so bɛnbɛn kuro na wɔn a wɔn si mu akan no. Wotie nie paa. Kɔtɔkɔ wɔ Kumase. Yɛbɛnya Kumase Boys. Boys a wɔn wɔ mu. Accra Boys. Accra Boys a wɔn wɔ mu. Dɔnbɔte yɛ Nkran. Yɛ Mamobi All Star yɛ hɔ na wɔbɛfiri hɔ bɛba. Eti de saa tɛm no Mamobi All Stars supporters ne ba ahafo ofiri ahafo so wokae nanse Benjamin Asare ɔkɔ national team yi na ne mpɛsua asefoɔ no yɛ dɛn edi akyire ba Ɛdi akyire. Ti ɛno nso bɛboa ma yɛ league no ba bɛyɛ dɛ, eti obi bɛ support ne deɛ. Ti ba sɛ nnɛ no deɛ no asɛ ɛhɛn akwantuo sɛm ne yɛ adɔɔso dodo, ɛhɛn ɔbaa yɛ nkyɛn dodo n'ase wɔ far away dodo ati ase ebi wɔ wɔ akyiri. Ɛna ɛnɛ so no ɛsɛ sɛ lɔsiki the moment a ɔbɛba no na ɔnhyɛ da mmee pii. Ɔmature. Na ɔnhyɛ da mature yi. The moment a ɛbɛfa player bi a ɛba Kɔtɔkɔ ne Hearts no ɔde si wɔn mpo a ɛhɔnom no na ɔyɛ pabene. Na Nyame adom ɛkyena yɛbɛdi nkɔmmɔ sɛ yɛsua biribi afiri May 9th mu. Dabi. Nnipa mako mako 127 ɛna ɛhwere ɔmo nkwa D-Day no. Nipa kɔ paa. Ɛnyɛ asɛm ketewa, ebi mo papa, ebi mo wɔfa, mmɔfra nyinaa na.